Mpakyɛ yɛfrɛ me Akosua Nyame. Akosua Nyame Nyame nhyira wo papaapa eh, wo Nyame nhyira wo. Bɛmɛ na wo din? Mpakyɛ yɛfrɛ me Akwasi Bio. Akwasi Bio. Mpakyɛ ae. Mepakyɛ wo yere ni anaa wo Mpakyɛ me nua baa. Wo nua baa no. Mpakyɛ ae. Maame, wo din de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Firima. Akua. Akua Firima. Okay, na mo firi he na baeɛ? Mpakyɛ yɛfiri Kusiase. Kusiase. Ɛwɔ Bosome frɛ ho. Bosome frɛ ho. Mpakyɛ ae. Nti wɔnom firi Kusiase ɛna ɛbaeɛ nti wate yɛn nua baa Akosua Nyame nka, wate yɛn nua bɛɛma nka, wate yɛn maame nso nka. Na yɛmmra na afei yɛmmɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛyɛ abusua yi akosɛm ɛno nti saa berɛ yi bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtie no yie paa na ɛduru berɛ a worekyerɛ w'adwene a woatumi agyagye no yie paa. Ɛɛm Nyame. Ma. Asɛm bɛn na ade bɛdan yɛn wɔ m'akosɛm so? Um, pakyɛw. Ei, wadi mfie sɛn? Ntwa mu 18. Ah, ma bɛn. 18 years deɛ na ɛyi 14 years, 13 years, even 10 years bɛtena dwa yi so a kasa te sɛ nea wadi mfie na 18 years. Mepakyɛw, ɛdeɛn na asi ade bɛdan yɛn? Mekyɛw na me ne aberantsɛ bi na tse wɔ Dwoamen. Me nye no tsenaa me nye no tsenaa three years no nna nyinsɛn baa mu. Nyinsɛn baa mu na medze kɔtoo ne maame nye ne papa enyim a ɔgyee. Ɔkyɛ ɔhwɛ nna ɔhwɛ me. Na me me na mewɔ me maame ne me papa wɔ Dwoamen nna me maame bɛfaa me. Ɔkyɛ ɔbɛfaa me no na bɛrima no brɛ me sika. Bae na ɔmmɔ me, ɔmfa ne nsa nka me. Bae na ɔdidi m'atam sɛ meyɛ bɛnfoɔ. Ɛna anwummerɛ ɔfrɛɛ me sɛ memmra na mekɔeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ meyɛ bɛnfoɔ na mebɛka akyerɛ me maame. Ɛna yɛkɔɔ ne papa ne ne maame hɔ. Nti yɛkɔeɛ na bɛrima no nso wɔ fie hɔ ara. Ɛna yɛde asɛm no too ne maame ne ne papa anim. Seesei ne sei na boy no ɔde yɛ me, mebɛka akyerɛ ne papa ne ne maame. Afei deɛ yɛdii nkɔmmɔ no wieeɛ, ɛfiri boy no ano asɛm no a yɛde baeɛ no ɛho nhia nti ne papa nso ɔnsɔre mfiri hɔ na ɔnkɔwura dan mu. Ɛna boy no nso tuu bike na ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ no yɛsrɛɛ kwan na yɛbaa fie. Nti yɛbaa fie na ɛhɔ ara na awɔ kaa me na yɛkɔɔ hospital. Bae boy no ɔtotɔɔ nneɛma no nyinaa. Totɔ wiee no Nyame yɛ adom me mewo faa me ba. Ɛna me me mewo wie na boy no wamma hospital mu ama ada akyire yi ɛna ɔne ne nua no baeɛ nti ɔbaeɛ na firi sɛ mawo awie. Nti ɔbaeɛ na ne deɛ ɛkɔɔ so nyinaa na nɛɛse no bɔɔ wɔn amaneɛ sei ne sei. Nti mewoeɛ baeɛ koraa ne deɛ mannya no. Mannya no yɛfrɛɛ boy na ɔbaeɛ ɔne ne sister no baeɛ. Nti wɔn baeɛ no ɛna nɛɛse no kyerɛkyerɛ asɛm no nyinaa kyerɛ wɔn sɛ sei ne sei na ma ɛyɛ ayɛ. Nti wɔn frɛɛ wɔn kɔ wɔn kɔfaa kaa sɛ wɔde akwadaa no rekɔ hospital. Baeɛ na akwadaa no home no ɛnyɛ yie. Ɛna ɔmo faa bɔs na ɔmo de akora no tu na ɔmo kɔ sie no kusie ase. Afei deɛ yɛfiri hospital mu hɔ ɛbɔɔ bɛyɛ 6 mu hɔ no yɛfiri yɛyii yɛn ɛna yɛbaa fie. Nti yɛbaa yɛɛba na bɔy no frɛɛ me maame ɛna ɔmaa no 1 million. Nti 1 million no ɛfiri hɔ no ɔnfrɛ me biom. Afei aduru a wɔde maa me nso ɛsaeɛ. Na mefrɛɛ bɔe no ka kyerɛɛ no sɛ m'aduru asa. Ɛndeɛ ɔdii so totɔɔ aduro no bra de brɛɛ me sɛ menum no sei, menum no sei. Ɔkɔ na ɔsan maa me 50 cedi. Ɛno nso ɔde ma ɔde ka ɔde tale aduro no ho de ka ho de maa me. Nti ɛfiri hɔ no bɔe no mefrɛ no a ɔmfa. Ɔmmfa. Ɔwo frɛ me ɛɛ da a yɛbaa yɛkɔɔ yi mefrɛɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ mefrɛ no ayɛ me ɔse me ne ho nhia nti me mehwɛ no mamfrɛ no bio. Ɔno deɛ mete aseɛ. Ɔkyɛw na me na me ne no te no ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ ɔbɛyɛ no ɔnka nkyerɛ me sɛ bi ɔwɔ mpena wɔ baabi. Ɔrebɛfa me no nso, wanka nokorɛ no nso ayɛ dɛn ankyerɛ me sɛ sei ne sei na ɔwɔ. Mɛfe da me ne no da hɔ saa ɔse me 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 Nyame yɛ adom na sɛ me wo a me nkɔ na me nkɔfa boy na ɔde ɔwɔ mpena wɔ ahwire ni. Ɛna mete saa na wɔka na ebia na ɛyɛ agorɔ na ɛyɛ dɛn wɔredi. Ampa ara nso ɔwɔ ɔwɔ mpena nso wɔ ahwire ni nso ampa. Nsan. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Mo wo wieɛ, nkwadaa no, deɛn na ɛsiiɛ? Wo akwadaa no wuiɛ akyire, deɛn na ɛsiiɛ? Akwadaa no, me wuiɛ akyire, akwadaa no wuiɛ akyire no, n'abusuafoɔ baeɛ. Ne papa no deɛ, me wu wieɛ, ne papa ne ne maame deɛ, wɔantumi amma Kusia so ammɛhwɛ sɛdeɛ me ho si teɛ. Abarimaa no ne ne papa, abarimaa no ne ne sista, ɛna ab ɛɛ sista no kunu, ɛna ɔfaa panin baako kaa ho sɛ nneɛma no a wɔatotɔ no, yɛ me maame ka kyerɛɛ no sɛ nneɛma no yɛnyɛ no dɛn, ɛna ɔse nneɛma no de wɔntɔn, na ntoma no a wɔwɔ ɛwɔ mu deɛ wɔmfa mma me na memfa mfira. Ɛne yɛse ɛhɔ no a yɛwɔ no yɛnyɛ obiara mfa ntoma ɛɛ nneɛma no mma no, nti yɛde n'adeɛ yɛ dɛ ɛrebrɛ no, ɛhɔ no na ɛyɛ dɛ ɛso. na obenya obi a na ɔatɔn nneɛma no dze ama no. Afei dɛ mede me ne me maame de nneɛma no kɔɔ hɔ na eno yɛreba ɔna ɔfrɛɛ yɛn sɛ adɛn nti na mede yɛde nneɛma no reba yɛamfrɛ no anka ankyerɛ no sɛ sei na yɛde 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 nneɛma no reba. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ka mereba abɛfrɛ no nti yɛde nneɛma no kɔe ɔse ne nuabaa na ɛkɔtotɔɔ nneɛma no nti me ne me maame de Nneɛma no kɔɔ ne nuabaa no fie. Nti ɛkɔɔ yɛkɔtoo ne ba baa wɔ fie. Ɛna ebusaa no sɛ ne maame wɔ he a, ɔse ne maame kɔ sista bi hɔ. Ɛna me maame de nkra maa no sɛ ɔba a ɔnka nkyerɛ no sɛ nneɛma no a ne sista no kaa sɛ yɛntɔn no, ɔne boy no kaa sɛ yɛntɔn no, yɛnnya obiara ma no antɔn nti yɛde n'adeɛ yɛ dɛn abrɛ no. Nti obenya nipa korɔ a ɔbɛtɔ nneɛma no wɔ hɔ a ɔntɔ mma no. Mpakyɛw ɔmo kɔ ɔmo ka sɛ edi ayi a ɔmo san bɛba. Na panin no a ɔwɔ mu no ka kyerɛɛ ayi abarimaa no sɛ ɔmo ntumi nsan mma ha bio. Ɛma ma ɔfrɛ ɔ ɔde sika sɛnde me nso ɔmfa nsi ɔno ɔde asi me bra a ɛyi so na wayi ama me. Ɔno deɛ ne sika wayi a 50 cedi 50 cedi 50 cedi no nso. Ae wobɛ wo ahe ara na wode bɛtɔ adeɛ a ɛyɛ dɛ ɛbɛ ɛbɛsa wode tɔ wei a ne nyinaa sika no nyinaa ɛbɛsa afei deɛ mefrɛ na. Nso no wɔtwerɛ. Toa so. Ɛduru so no ɛka no toa so. Afei deɛ boy no nso ɔnyɛ obi a like ɔyɛ um, ɔyɛ ɔpɛ nsa weɛ ne saa nneɛma nneɛma no. By ne deɛ ne asela sɛ ɔbɛhia asela na nti anummerɛ bi me san kɔɔ me san kɔɔ boy no deɛ anummerɛ bi ɔfrɛ me sɛ me mbra by me kɔɔeɛ na ɔbisa me sɛ n'asela no na maba me maame hɔ na ɔbisa me sɛ n'asela no wɛ na meka kyerɛ no sɛ n'asela no deɛ menhu menhu baabi a mede ato na ɔka kyerɛ me sɛ n'asela no sɛ mato atwe no a memmɛtɔ asela no saa na boy no ka kyerɛ me. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, na n'asɔre no deɛ memfaeɛ. Woahia adeɛ no a, wo womfa wode ahyɛ adeɛ wode ahyɛ wo baage mu a wonka sɛ wode ahyɛ wo baage wobɛka sɛ me mafa asra no ato atwene na me mamfa amma a memmɛtɔ asra no. Saa na bɔyɛ no ka kyerɛɛ me. Wɔtwerɛ na wɔnwie. Wawie. Wawie. Wonwie na ka. Ɔsɛ kɔtɔ asra no na wɔn na ade si full stop. Wawie. Boy. Wei wɔsi mekɔfa boy. Wɔn a wɔn ani yɛ den koraa nkasa mpo koraa no, ɛkoraa no koraa no koraa nhunu so. Wo wɔsi mekɔfa boy. Wo wɔsɛ ɔkɔfa boy. Ɛn baabi a wodi asɛm ni nam. Wode kɔfa ne tiri na wakɔ akɔfa ɛyi ne kɔn na akɔ ne mmɔwerɛ. Aberanteɛ koraa ne n'abusua koraa nte wɔn na wɔn retia wɔn bɛka sɛ ɔnyɛ serious. Bio. Maame. Wo ho yɛ? Nyankopɔn adom. Okay. Wo nua bɛyɛ asɛm no sɛn na ɛteɛ? Okay. Ɔtoto paapaa soɔ. Na boy no deɛ wanyɛ me hwee. Ɛna boy no deɛ ne ne sɛ ne ho nni asɛm o sɛdeɛ. Ɛna boy no deɛ wɔmmɔ me. Ɛna boy kyerɛ sɛ nsɛm hunu saa. Bɛrima yɛ nkora. Maame da wo ne w'atiefoɔ no abadwafoɔ nyinaa ase. Ɔmo ɛno ne nkɔtene. Ɛɛ me nua baa ni sɛdeɛ ɔkae no na me maame nso nie. Na na ɔte ne papa nua nkyɛn wɔ Dwoame. Nti deɛ ɛma no kɔtenaa ne papa nua no nkyɛn ne sɛ akwadaa ne papa no firim. Nti papa no firi mu no na ɛmaa papa no nsa tumi kaa me nua yi. Nti n'asetena mu ne ne nneɛma yɛ mu no na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛɛ wɔsesa nneɛma ma no kɔɔ so na ɔkɔ sukuu. Nti ne sukuu kɔ mu no na ne mmɔdemmɔ no wɔ fam. na wɔyɛ no sɛ saa adeɛ a wɔbɛma no agyae na wɔde no akɔto adwuma mu. Nti yɛwɔ hɔ a nneɛma a yɛtete ɛfa n'asetena ho no yɛ ana in fact na awerɛho. Nti da ko sɛ ɛɛ kwan a akwadaa no fa so didie ne kwan a wɔfa so hwɛ no wɔ n'adwuma mu no ntotɔ yie. Nti da ko na man bi frɛɛ yɛn, me ne me nua baako, ɛna wɔyɛ no sɛ yɛmmra. Me koraa mekaa sɛ bi koraa na n'adwuma bi na ɛɛ yɛkɔ akɔyɛ ma no. Nti yɛkɔɛ na ɔde to anim sɛ yɛn nua baa no yɛmmɔ mmɔden a na yɛbɛfa no mfiri hɔ. Na kwan a ɛɛ man no si ne ne teɛ ne nneɛma a wɔrehu no ɛnyɛ. Na adwuma no koraa na ɔresua no koraa no, wɔmma n'ani nkɔ ho na ɔntumi nsua adwuma no. Ɛna ne madam nso ɔne no sua adwuma no nso, ne yɛne ne na ɛkɔ asɔre. Nti ɔno nso tumi de nsɛm no bi to yɛn anim. But ne yɛpɛ kwan yɛbɛfa so a nka yɛbɛyi yɛn nuabaa no afiri hɔ na asomdwoeɛ ayɛ dɛn aba na ɔno nso anya n'ahotɔ na nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no n'abrabɔ mu no wayɛ. Nti yɛyɛyɛ a ne yɛnya kwan biara ɛmfa so. Nti dako ɛna me nuabaa baako wɔ Kumasi a ɔfrɛ yɛ bɔ yɛ amaneɛ sɛ obi sɛ ɔpɛ akwadaa ne no atena na akoosu wɔ hɔ deɛ a ɛneɛ yɛn nyɛ dɛ yɛmfa no mmra. Cause n'asetena na ɔpapa ne ne teɛ no ɛmoa. Ɔsɔ akora a ɔne ne teɛ. Ataade a wɔde sua adwuma koraa no, me nua baa na ɛpam maa no. Me me hɔ na ɔba bɛgye mpaboa de hyɛ kɔ adwuma. Sɛ ɛkɔm de no a, ɔfiri Dwoame hɔ ba Kusiase bɛpɛ aduane di. Ɔrekɔ adwuma a, sika a papa no de ma akora no, ɛnyɛ sika a ɛbɛtumi aboa akora no wɔ n'adwumasua mu. Nti me nua no kaa saa asɛm na meyii me nua kumaa no asotire sɛ asɛm sei na yɛn nua baa no ayɛ dɛn aka. Ɛna yɛn nyinaa yɛkɔ agyina ne yɛsi ɛyɛ asɛmpa. Yɛkɔ yɛpɛ kwan afa so a yɛbɛyi yɛn nua baa no ayɛ dɛn afiri hɔ. Nti sɛ wɔde abɛto yɛn anim saa deɛ a, ɛne yɛyɛ mmarima no yɛbɛkɔ papa ne maame no hɔ na yɛakɔ akɔka akyerɛ no sɛ sei ne sei ne sei ɛne yɛpɛ sɛ yɛde yɛn nua baa no yɛ dɛn ɛfa so. But yɛnkyerɛ mu nkyerɛ ne sɛ yɛfa no de no akɔma obi. Wɔn te saa a, wɔn mpene. But asetena no a na wɔn ne no teɛ no, na ɛmmoa yɛn. Nti yɛkɔɔ papa ne maame no hɔ de kɔtoo n'anim sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛfa yɛn nuabaa no. Agya yɛka kyerɛɛ no no, ɔno nso antwe yɛn ano anwɔ fam, but ɔyɛɛ sɛ ɔbɛbɔ ne nuanom amaneɛ. Nti yɛ deɛ yɛnkɔ na yɛnsan mmra. Nti ɔhyɛ yɛn da. Nti da no kɔeɛ yɛkɔgye mmuaeɛ no, asɛm a ɔse ne nuanom ka kyerɛɛ no sɛ, eh, akora no sua adwuma. Enti yɛntwɛn na ɔnsua adwuma no nwie, na sɛ yɛpepere ne bɛfa akora no kɔ a, biribi si akyire a, ɔno deɛ ɔmfa ho. Enti ɔkaa asɛm no, ɛna me deɛ mebɔɔ me nua no amanneɛ, na ɔse a, sɛ saa na ɔka deɛ a, ɛnneɛ yɛnsɔre nkɔ na yɛnkɔbɔ yɛn maame amanneɛ sɛ asɛm sei na papa no yɛ dɛn ɛreka. Enti ɛbaa ne yɛbɛfrɛ nua no na yɛde to n'anim sɛ sei ne sei ne sei na papa no yɛ dɛn ɛka. Enti yɛakɔ so no, yɛyi yɛn nsa afiri n'ase. Because papa no aka asɛm bi ataa akyire a yɛnim na sɛ yɛpepere no kɔfa na biribi ba a, yɛn ho bɛkyere yɛn. Nti no, yɛmpɛ ne tenten ne ntiatia biara no, ɔno deɛ ɔne akwadaa no nkɔ so nyɛ dɛn? Ntena. Nti bɛyɛ ne bosom mmienu kɔ ne bosom mmiɛnsa so, ɛna maame, papa no kunu no frɛɛ me maame yi sɛ ɔmmra. Nti ɔkɔeɛ na ɔbaeɛ asɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ ae, akwadaa no akɔfa afuro. Na akwadaa no akɔfa afuro no, wɔteatea mu teatea mu a na ayɛ sɛ bɛrima no wɔ kurom hɔ a ɛna gya wɔde kɔtoo n'anim because of asɛm a papa no ka kyerɛ me nua bɛrima nti ne yɛayɛ adwene sɛ saa asɛm wei no yɛmfe yɛn ho nhyɛ mu bi nti me maame nua kumaa ne maame wei sei na ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔn tu ho anamo ɛna wɔn bɔ me nana bɛrima amaneɛ nti me nana no ano asɛm ne nkɔmɔ a wɔne adie na asɛ ɛma saa asɛm wei no yɛkora di ɛho ba bɛhyɛ mu because papa no de ka aka kyerɛ dada nti ne yɛmpɛ sɛ yɛn ho bɛkɔm biem wɔ saa asɛm wei sei mu. Nti wɔn de kɔtoo bɛrima no na bɛrima no gye asɛm no, gye nyinsɛn no sɛ ae ɛwɔ no a na ɔbɛhwɛ no. Agya, mpae na yɛbɔ sɛ Nyankopɔn bɛsoɛ no asomdwoeɛ mu. Nti ɛbaa saa no na wɔn yɛ no sɛ akwadaa no ɔntumi ntena Dwoame hɔ. Nti wɔn nkɔfa no na wɔmfiri Dwoame hɔ mmra Kusiase. Ampa maame kɔfaa no de ne baeɛ. Nti ɔbɛtena yɛn nkyɛn nnɛ kakra bi, ankyɛ na ɔwoeɛ. Nti ɔwoeɛ no mu no akwadaa no firim. Nti bɛɛ ɔmo firi hospital baa fie no bɛyɛ ne 2 days ɛna boy no ne sister ɛbaa fie hɔ. Na me mehyɛ adwaeɛ a medware nti me nua ketewa no ɛne maame na ebusa ɔmo wɔ kwan so. Nti ɔmo busa ɔmo wɔ kwan so na ɔmo se asɛm no deɛ asie no nti na ɔmo ayɛ den ɔmo aba. Nti ɔmo didi nkɔmmɔ no na maame yi tu mu kyerɛ ɔmo sɛ na nneɛma no ɔmo nyɛ ne dɛn because akwadaa no nti na ɔmo kɔtotɔeɛ. Nti no akwadaa no nni hɔ a nneɛma no ɔmo nyɛ ne dɛn. Ɛna boy no ne sister no nyinaa yi tum mu sɛ nneɛma no deɛ ɔmo ntɔn. Na mentuo bi baa na mehyɛ adwae a medwa nti deɛ ɔmo ka nyinaa no metee. Nti me pie baa na ɔmo nkɔɔe. Nti ɔmo ka deɛ ɔmo bɛka wieɛ na ɔmo sɔre kɔɔeɛ. Nti akyire na mebisa maame sɛ na nneɛma no ɔmo se tɔn na tɔn yɛ dɛn? Na ɔretɔn no ɔmo retɔn ama mo abɛgye sika no anaasɛ woretɔn na wode sika no ama akwadaa no? Ɛna ɔse wɔn deɛ wankyerɛ mu anyɛ dɛn ankyerɛ ne saa. Ɛna mese ah okay. Sɛ ɔno na ɛde ne ho nti no deɛ waka no, sɛ mobɛtumi ayɛ deɛ a, ɛne ɛhɔ no nso nyɛ bea a saa nneɛma no yɛbɛtumi ayɛ dɛn atɔn. Nti ɔno atena ase hunu sɛ saa adeɛ no ɔbɛkukuru nneɛma no de akɔma bɔe no. Ba adeɛ baako wɔ mu ne sɛ ɔrekɔ no wammɔ obi amaneɛ. Ne mmarima mmienu wɔ fie nyinaa obi nni hɔ a ɔka kyerɛ no. Ne nua baa koraa no a asɛm no baeɛ wɔdi n'akyi a ɔkaeɛ ara maa akwadaa no tumi firi hɔ baa yɛn nkyɛn no, wammɔ no amaneɛ. Ɔde nneɛma no rekɔ no sɛ ne nua baa no hu no, ɔfrɛɛ no sɛ watie o sɛ wantie o, ɛna ɔno deɛ ɔde nneɛma no kɔ. Nti kuro no a ɔde nneɛma no kɔɔ so no, me mekɔ kɔyɛ adwuma ma obi na meba. Nti me firi hɔ ba no bɛto wɔn wɔ kwan mu. Me de mammu sɛ wɔn hwee. Nti wɔn baa fie no, ɛna wɔn ara san didi nkɔmmɔ sɛ nneɛma no wɔn de ayɛ dɛn akɔma bɔe no. Nti wɔn frɛ me nua baa na wɔn de to n'anim sɛ nneɛma no wɔn de kɔ. Na wɔn de kɔɛ koraa na bɔe no nni hɔ. Ɛna wɔn de kɔsii ne sista no so. Na ne sista no koraa na ɔnni fie. Akwadaa bi na wɔn ka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔka nkyerɛ ne sista ne maame no sɛ wɔn de nneɛma ayɛ dɛn aba. Nti no wɔn mmra na wɔn bɛfa. Nti ne bɛyɛ ne 2 days or ne 3 days ɛna boy no ɛne ne sister kunu na ne sister ɛna panin baako wɔn baa fie hɔ. Na wɔn baeɛ na me maame ni hɔ na me ne me nua bɛrima ketewa na na ɛwɔ fie. Ɛna agya yɛn mu wɔn akonnwa tena ase na yɛbu so wɔn wɔ kwan so na wɔn sɛ wɔn baeɛ maa mo. Nti sɛ yɛ kasa na me nua baa no nso afa ho a ɔkɔfrɛ me maame no aba. Nti ɔkaa sɛ wɔn baeɛ maa mo hɔ no deɛ na ayɛ sɛ yɛntumi ntoa nkɔmmɔtwetwe no so bio sɛ yɛde si hɔ a na kyerɛ sɛ me maame yɛ den ɛba. Na ayɛ sɛ wɔn ba no wɔn firi kuro no so ba no boy no frɛ wɔn wɔ kwan mu ɛma wɔn ka kyerɛ maame no sɛ ɛɛ nea wɔn ayɛ no ɔkɔ akɔbɔ kɔmɛtiifoɔ den amaneɛ. Ɛna maame se fine sɛ ɔkɔ akɔbɔ kɔmɛtiifoɔ amaneɛ deɛ a ɔnkɔka nkyerɛ wɔn na wɔn mmra na sɛ wɔn ba nso a wɔn bɛhu deɛ wɔn bɛyɛ den ɛbɛka. Nti wɔn baeɛ a me maame frɛ fum ɔbaeɛ no ɛna ɔkɔfrɛfrɛ kuromfoɔ mpanimfoɔ akra ne ne nua baa no a asɛm no baeɛ na ɔdi n'akyi no ɛna ɔkɔfrɛ no wɔn baeɛ. Nti sɛ asɛm wei no koraa bɛsi no maame no di kan frɛ boy no ɛma wɔfrɛ no na ɔwɔ ne sister no fie. Nti ne sister no gyee phone no ɛma kasakasa bi kɔɔ so ɔne boy no ne ne sister no ntam. Nti na sɛ ade no ho abufuo ahyɛ wɔn mu. Nti asɛm no a yɛbɛka no koraa because of abufuo no ɛwɔ mu no nti no yɛntumi anka asɛm no ayɛ dɛn anwie. Ɛdeɛn ho abufuo na na ɛhyɛ wɔn mu? Ɛɛ me maame no frɛɛ ɛka ne sɛn boy ne sister no na wɔn redi nkɔmmɔ about nea aba no ho. Nti na girl no yɛ dɛn egyina akyiri ɛna me maame nua no nso yɛ dɛn egyina akyiri. Nti me maame nua no gyee phone no efiri me maame no nsam. Nti nsɛm no a na ɔreka no nyinaa no sɛ na sista no nso yɛ dɛn ɛte ɛna ɛkɔfaa saa adidi atam ne saa nsɛnsɛm nyinaa yɛ dɛn ɛde bɛɛ mu. Nti wɔn firi wɔn kurom hɔ ba ɛreba yɛ hɔ abɛka asɛm no na yɛ sɛ abufuo yɛ dɛn ɛwɔ mu mu. Nti asɛm no a nka wɔn bɛtena ase ame aka no koraa no yɛntumi ayɛ dɛn anka. Ɛna panin no ɔdi kan no ka kyerɛ yɛn sɛ ɛɛ because of deɛ ɛwɔ no nti no wɔn rekɔ wɔn bɛsan ayɛ dɛn asan aba na wɔn abɛhunu ade koro nti a me maame mo de nneɛma no yɛ dɛn ɛbaeɛ because nneɛma a yɛatoto ama ɔbaa sɛ wɔmfa nkɔ awoɔ so deɛ nka ɛni kwa sɛ yɛ dɛn ɛsan aba bio. Ɛna wɔn sɔre kɔɛ na wɔn kɔ no wɔn fo ka wɔn kɔ no ɛna boy no sɛ ne wɔfa wɔn ka kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn bɛsan ayɛ dɛn asi ha bio. Wɔn kɔ no wɔn se nyɛ adeɛ a wɔn bɛsan asi hɔ bio. Asɛm wei ɛɛm ɛyɛ asɛm sɛbɛ nneɛma bi wɔ mu a ɛɛm nteaseɛ nnim papa ma me nti ebi do so do so no. Wɔ mu ara ne sɛ aberɛ a wɔn rekɔ no asɛm a boy no frɛ me a na ɔka kyerɛ me ne sɛ sɛ me maame de nneɛma no aba deɛ a ɛnneɛ ɛni kwan sɛ biribiara san aba akwadaa no hɔ bio. Ɛtumi sɛ yɛmpɛ no hwee nti na wɔn saa de nneɛma no ayɛ dɛn asan aba back no. Na ɔreka saa asɛm no, ɔfrɛ me anummerɛ ɛna ɔde saa asɛm no yɛ dɛn ɛtoo m'anim. Nti yɛdi nkɔmmɔ na ɔka saa asɛm no yɛ dɛn ɛde kyerɛ me. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ah, na sɛ wowɔ fa no wɔn kɔ no asɛm a ɔka ne sɛ wɔn kɔ no wɔn bɛsan ayɛ dɛn aba. Ɛna asɛm no a ne yɛtena ase yɛka no nso no ɛnyɛ nkwadaa na yɛtena ase yɛka asɛm no, ɛyɛ mpanimfoɔ. Ɛna ɔkaa saa asɛm no yɛ dɛn de kyerɛ wo? Na adɛn nti na sɛ momma bio koraa no a, wo deɛ nka soma barima no, anaasɛ ebia ɔbaa no koraa na nka wɔmmɛka sɛ, Ɛɛ, asɛm no a moyɛ sɛ mobɛba abɛka bio no, montumi nyɛ dɛn nsan mma. Na moakɔka asɛm no wɔ akyiri, na yɛn ani da so sɛ mobɛsan ayɛ dɛn asan aba bio. Enti yɛredi nkɔmmɔ na ɔka kyerɛɛ sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ae, ɛɛ, ɔreba abɛkɔ sukuu, na ɔpɛ sɛ ɔde sika kakra brɛ me nua no, ɛbɛyɛ no mpata. Ɛna mebisaa no sɛ sika sɛn na ɔse 400 Ghana cedis. Ɔtete ne kookoo kakra ne adwuma bi a ɔkɔyɛɛ, ɔkeka bɔɔ mu, sika kakra a ɔnyaeɛ no. Aberanteɛ no se wɔresum no sɛn? Ɔrema no 400 Ghana cedis. Ɔresum wo nua baa Akosua Nyame sɛn? Mpakyɛ ɔsɛ ɔma no 400 Ghana cedis. 400 Ghana cedis? Mpakyɛ ae. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million. Mpakyɛ ae. Ee. Nti. Ɛnɛ 4 million ɛtɔ akokɔ sɛn? Ɛtɔ akokɔ dodoɔ sɛ 400 Ghana cedis. Mpakyɛ ae. Ɛna ɔtumi kɛse mu anim. Mpakyɛ ae. Afa no fo. Nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ na. Afa no fo. Nanso yɛnni obiara. Na ɔtumi gyina mu anim ka kyerɛ 400 Ghana. Wɔde sum I see. Wɔasum no koraa kɛ. Nka wɔnka n'ano ntom. Mɛto wɔn Na wɔnkɔ ne sukuu. Yɛnkɔ. Maame nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛ nam sɛ o me deɛ ɛɛ ne nua ba ne nua bɛrima ne me me maame ne ɛɛ abusua wɔ hɔ nti mentumi nka sɛ sika no mɛgye anaasɛ mennye ɛna tu ayɛ fon so nkɔmmɔ na yɛ dɛn yɛdie nti sɛ ɔpɛ deɛ a ɛneɛ ɔmmra abusua no anim na ɔmmɛ dɛn ɔmmɛka nkyerɛ wɔn sɛ abusua no sɔ mu a fine sɛ abusua no ansɔ mu a fine Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ nka ɔno deɛ ɔyɛ ne secret because of eh, nsɛm a ɛbɛsisi ɔne ne sister ne ne me maame kumaa no ntam no nti no ɔmpɛ sɛ nka abusuani bi a bɛyɛ dɛn ebi ɛbɛm ɛna me sɛ o eh, ɛno deɛ wontumi nka ne saa sɛ wowo no side na woka ne saa deɛ a me deɛ me ne wo ni problem but yɛ side ne deɛ wontumi nka sɛ yɛ busuani bi anyɛ dɛn ɛmmam abere a wode biribi bla koraa no a busuani bi ani yɛ dɛn ɛnhunu Nti ɛno deɛ ɔka no saa deɛ a, wo side no na wobɛtumi aka no saa but yɛn mu no deɛ wontumi yɛ dɛn nka no saa nti no twɛn na me mmɔ me maame nom amaneɛ deɛ wɔbɛka no mɛfrɛ ayɛ dɛn aka kyerɛ no ɔsɛ okay sɛ maka no saa deɛ a wate nti da no anummerɛ no na mede too me maame ne nua kumaa no anim sɛ asɛm sei na boy no ayɛ dɛn afrɛ me aka kyerɛ me nti deɛ mo nso moka no monka nkyerɛ no na me nso memfrɛ no nka nkyerɛ no nti meka kyerɛ maame mu anummerɛ no ɔse saa deɛ a memfrɛ me nana bɛrima no na memmɔ no amaneɛ. Nti no, adeɛ kyee, ɛna mefrɛɛ me nana ka kyerɛɛ no sɛ, Nana, asɛm sei na boy no ayɛ dɛn aka kyerɛ me. Ɛno koraa mpo no, manto sika no din anyɛ dɛn ankyerɛ no. Nti ɔyɛ no ɔse neɛ memmɛbɔ me maame no amaneɛ na ɔnka nkyerɛ ne nuabaa kumaa na ɔnkɔ me nanabaa hɔ nkɔka nkyerɛ wɔn sɛ asɛm ne asɛm sei na boy no ayɛ dɛn aka. Nti deɛ me nanabaa no bɛka no, wɔn nka nkyerɛ me na memfrɛ me nana no nso mmɔ no amaneɛ. Nti sɛ wɔkɔ na me nana bɛrima no nso afrɛ me maame kumaa no ne no adi ho nkɔmmɔ. Enti deɛ ɛbɛsia ne sɛ ɛne yɛde asɛm no ɛbɛba mmara mu na deɛ mmara no nso yɛ dɛn ɛwɔ ka no yɛn nso yɛhunu anaa sɛ deɛ abusua no ɛbɛyɛ no yɛn nso yɛhunu deɛ yɛn nso ɛbɛyɛ. Nti maame sɛ wobisaa me a na deɛ menim fa ho no. Okay, medase papaapa um, Lawson Bio, Nyame nhyira wo. Na yɛnkɔ yɛ maame nso so na ɔno nso mfa deɛ wɔnim ntoɔ, yɛwie a ne yɛaba question time. Maame. Maame. Mepakyɛw kasa gu fidie nim ma me. Mepakyɛw yoo. Yoo na mafre ma menim sɛ ɔho yɛ paa. Mepakyɛw yoo. Wo bɛ yi wɔn na ɛtɔ wɔn ayɛ sɛn wɔ wɔ akyiri nti mepakyɛw mo ma ne mmra animu kakra ma me. Aha Ezra 94.1 FM Ezra TV makɔsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na wotie no Facebook Ezra 94.1 official YouTube Ezra 94.1 FM TikTok Ezra 94.1 official Anasɛ ken wɔ TV yɛnkɔ ma me. Mepakyɛw na me mma no yɛ num. Mm eh makɔ bisa asɛm ama eh makɔ yi maame eh awerɛhoɔ apue eh awo kafra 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 nsu nsu eh sene w'ani ne yɛnkɔ na wo ma no yɛ num. Pakyɛw haa. Na pɛde paado efiri mu de akɔka ɛnan. Mmaa mmienu na mmarima nso mmienu. Anyɛ hwee deɛ nyame pɛ na ɔyɛ. Afa no saa. Wɔn wɔn aka no wɔn bɛhwɛ ate. Alright. Nti ɛm ɛm deɛ na wobɛtumi aka akyerɛ yɛ afa wo ba Akosua. Mpakyɛ deɛ mɛtumi aka ne sɛ. Mebɛn no osua, na ne papa nhwɛ no, odidi a wɔma no bi nni. Ɛnna mede no kɔɔ Joamin, ɛnneɛ ne papa no, wɔgyee no. Wɔgyee no ne tenaeɛ ara. Ɔno ara ne papa no. Ɔno ara ne papa no ara. Wɔgyee no ne tenaeɛ ara, nti wɔne no tenaeɛ no, na kyerɛ sɛ kuro bi toa yɛn so, ne yɛfrɛ no Asaman. Na berɛ a no na ne yere wɔ hɔ nti, na wagya woi no hɔ ama ne nua kumaa ne yere, ne nua panin yi. Nti wɔne no tete hɔ a, na kyerɛ sɛ. Bra no watu kurom hɔ a, watu kurom hɔ koraa no wɔma ɔba no ɔkɔ, ɔba no ɔkɔ. Nti akyire yi, ɛna maame no, ɔne ne nua no ku yere no frɛɛ me sɛ, ayi wose papa no wakɔtena asaman, nti akoosu no mɛyɛ no dɛn? Na mese ante, Nana wɔyɛ ɔhemaa mpo. Na mese Nana, sɛ mohwɛ na sɛ wɔmfa no nkɔ asaman hɔ biom a, ɛneɛ wo kunu ɛyɛ ne dea, enti momfa no ne no ntena. Enti mekaa sei no, ɛna wɔn nso gye too mu. Enti wɔn gye too mu no, ankyɛ biara ɛna wɔn frɛɛ me, Kusiase ne Ku Dwoame de yɛnam fam kɔ da biara. Enti wɔn frɛɛ me no. Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV ma me eh, pepa w'anim na me me ma wo brɛ kakra na fa hyɛ wo ho den na afei yɛntoa so. Yɛtwan yɛn ho aba simma. Ɛkɔ so ara na ɛne yɛn tena wɔ m'akosɛm so. Tie no yie paa na ɛduru berɛ a wofa ne nua na ɔne ne nua no te. Ɛna ne nua no yere no frɛɛ sɛ barima no wɔ asamanfa akora no ankɔ nti ɛdeɛn na mobɛyɛ? Toa so wɔ hɔ firi hɔ. Enti wɔfrɛɛ me ma me kɔɔ Joame hɔ. Enti meka kyerɛɛ me kunu ne nua no sɛ, Wɔne no yɛ barima, nti deɛ ɔbɛyɛ akwadaa no biara no, ɔnyɛ no. Ɛna ɔse ne wɔde no bɛkɔ sukuu, na mese mate. Nti wɔde no kɔɔ sukuu aa wɔ Dwoame hɔ aa, wankɔ baabiara bio. Nti wɔsaa ma pa me kunu ne nua no saa frɛɛ me no. Afei de asɛm a me kunu nua no de bɛto m'anim sɛ ɔnim adeɛ nti ɔpɛ sɛ akɔsoa sua adwuma. Ɛna mese adom o, wo na yɛ bɛrima, me me baa deɛ mɛtumi nso mentumi. Nti monhwehwɛ adwuma a akwadaa no bɛyɛ dɛn, ɔbɛtumi ayɛ. Enti mo ara mo papa no ne maame no moduadua mu no ara mosi eti yɛ ɛne adepa emu baako. Enti me mete hɔ no ara na mese daabi akora no sɛ mo nso wɔnim adeɛ adi a adepam no ɛmmoa na akɔgye obi ntoma na sɛ wonim adeɛ a wontumi nyɛ dɛ ntwitwa nti Mobɛyɛ no dɛn bio? Na mose, Ade, ayi, eti yɛ. Na mese, Eti yɛ deɛ, ɛnneɛ yɛ. Ɛnna agya, mode no kɔɛ, mode no kɔtoo adwuma mu. Nti adwuma no koraa no, sista no a mode no kɔmaa no, sɛ na ɔyɛ manifoɔ wɔ ne kurom nso bɛneɛ deɛ ɛho dɛ. Da koro bi, memmɛn koraa na ɛma mehu no a, mekɔ adwuma hɔ sɛ mekɔ akɔ akɔhwɛ. Ɛna ɔyɛɛ na ɔse ei ma akoosu wɔ me nkyɛn o ɛna mese sɛ wo koraa woyɛ mmanifo ɔse aane mefiri agya nso na mese o ɛne hwɛ ne yie paa ɛma me na memfa ne sɛ wɔba no no agya me lɛ me ba kɔ baabi a menkɔ nkɔhwɛ no wode torehwɛ torehwɛ a na kyɛ sɛ akoraa no na n'ani ɛɛbɛ fie nti akoraa no tete dwoa me a na kyɛ sɛ sika a wɔde ma no no, na nni nsɔ ani. Enti me mma yɛɛ sɛ wɔkɔ akɔfa no, na mese daabi. Mokɔfa no seesei ara na mode no ba a, ɛnyɛ adeɛ a papa no ɔbɛyɛ dɛ, ɔbɛbua no. Enti akwadaa no tete hɔ ara, sika three cedi, na first ɛne ɛbɔ dɔkono one cedi ne 5,000 no, wotɔ dɔkono 5,000 koraa ne one cedi koraa no, ɛdeɛ na wode bɛtɔ nsuo? mmɛmena no. Enti akwadaa no tete adwuma mu hɔ a na kyerɛ sɛ ɛbɔ 12 a wɔnyɛ three cedi no wɔde awie ne ɛbɔ 12 a ɛbɔ 12 a akwadaa yi ne si hɔ dinn gye sɛ bi a ne madam no ɛna ɛsoma no a agya no ama no kakra di abarimaa no nso wɔtwam kɔ ba. Nti ɛso akwadaa no si hɔ saa no, na kyerɛ sɛ wɔyɛ no awerɛho. Ɛna wɔfrɛ no. Nti wɔfrɛ no ma no kɔɛ no ɔsɛ akɔ de bɛ na ehia wo. Na ɔsɛ sika a mede maa wo, me maame mo de maa me no. madi awie anaasɛ ansɔ me. Ɛna agya me dɛ keka a ɔmo ne keka yɛ deɛ me me tim kuro ɔmo ɔno nso ɛne abɛɛma ne ne ti kuro baako so ɛne asɛm a wɔka kyerɛ me ba no me mante. Nti ɛwɔ mu a na medware na ne papa nua no nso ɛto ɛtontɔn ɛnam na yɛ kwasiada bi na ɔbɛgye nsika. Firima firima na mekaa sɛ me yɔnkofoɔ mmaayaa no bi nam se yie. Wɔse ɛnyɛ mmaayaa o na ɛyɛ me Akoosu Nana. Nam so Nana mepaakyɛw mekaa sɛ me yɔnko mmaayaa no bi a. Nti wɔka wɔyɛɛ saa na ɔse wodwa na mese aa na ɔse neɛ meekɔ maba. Ah Akoosu ɛdeɛ bɛn no wakɔ akɔfa aba a wɔso maame so wɔrekɔ aba. Nti maame no wɔrekɔ no wɔkɔ agya nso wansa ma me me fie hɔ bio. Nti wɔyɛɛ no adeɛ kyeeɛ adwoada mekɔ afuom na papa no nso asoma wɔn mmienu. sɛ wɔnkɔ agya nso nkɔtɔ nkuruma na kyerɛ sɛ ne yere no kɔ ɛkwaa so nti akwadaa no hyia me lɔre kwan mu no wɔka kyerɛ me sɛ me papa se yɛ abra na mekura mebusa akwadaa no sɛ na me mmara adeɛ bɔne ɛna wakɔyɛ wɔse me mmara Wɔse aah ɛna mede me dware yɛ na mekɔ nti mekɔ no a yɛseɛ yɛ wode firi hɔ kɔ dwoame yɛseɛ yɛ hɔ ne ɔmo dɔ hɔ ne ɔmo dɔ hɔ na me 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 metwe me mene sei na yɛ wɔ no ɛna mese da adwuma ɛna ɔgyee soɔ nti ɔgyee soɔ ɛna mese akɔɔso se yɛ a memmra ne ɔse aa manu nkɔmmɔ nti kɔ. Na anwummerɛ waba. Ɛna mesan m'akyiri bɛɛ fie. Mede meyɛɛ aduane no wieɛ ɛna mese dɛ mesan mekɔɛ. Nti mekɔɛ no papa no ankasa na maame no de no wɔ ne fie ne yere no wɔ ne fie. Nti asɛm a papa no de bɛto m'anim sɛ akos ɔne obi nyam wɔ kurom ha. Ɛna mese na da a wo ne no ah, yɛfrɛ wɔ bi se Kwabena Twum. Na mese Twum deɛ mebu saa koos. Afei de mebu saa wɔ se ah, ɛyɛ nokorɛ ante manyam. Ɛna mese na abɛɛma no wohwɛ wɔ a wɔhwɛ wo paa wɔhwɛ wo wɔ se ah, wɔmam sika ɛtɔ aduane di wɔ adwuma mu ha. Nam so, wɔayi adwumayɛfoɔ no nyinaa nso nim sɛ abarimaa no mma sika tɔ aduane di. Nti ɛwɔ mu ara na mesan mekɔɔ akwadaa yi papa hɔ na mese na da a mode akɔ akɔto abarimaa ne pa ayi abarimaa ne anim ne papa anim. Wɔn se yɛ yɛakɔ hɔ akɔka akyerɛ wɔn sɛ Abarimaa no ne ne ba no nyem. Ɛna abarimaa no se, Aa, ɛyɛ me a, me na me ne no nyem. Enti wɔyɛɛ no, wɔde to wɔn anim wieɛ no, papa no ne papa no asɛm a ɔbɛka sɛ, abarimaa ne papa asɛm a ɔbɛka sɛ, wɔn deɛ sɛ nka wɔn mu papa papa no na nka bɛgye mmuaeɛ wɔ wɔn hɔ sɛ wɔde asɛm abɛto wɔn anim sɛ wo ne ayi wo ba abarimaa ne wei na nyem no na me me wɔn mo papa no ankɔ nti pa abarimaa ne papa no nso amfɛ mmuaeɛ no ankɔ nti wɔn tena so saa. Baako koraa na aberanteɛ no sɛ na ɔwɔ hɔ. No a wɔwɔ fie hɔ. Ɛna ɔno gye too mu sɛ ampa wɔne ne na nyem. Okay. Nti efiri hɔ no deɛ na esii? Nti efiri hɔ kɔ no, ɛna meyɛn sɛ pa ayi wɔ sɛ papa no asɛm no ɛnyɛ dɛn enhia no, me nso menni bi, m'akyiri nni bi, m'anim de bi, nti mɛkɔ me ne akwadaa bɛkɔ efie hɔ na wakɔ akɔkye akɔkyerɛ me fie hɔ. Ɛne ampa ne ampa mekɔeɛ no na abarimaa no wɔ hɔ. Na maame no nso wɔ hɔ, abarimaa no maame ne ne papa ne yɛtena ase. Ɛna mede too n'anim sɛ, Agya, Yɛse wo ne me ba yi na nyem. Abarimaa no wɔmfa nsie, wɔgyee. Ɔse aa ma me ne no nyem. Na mese o sɛ abarimaa wo ne me mma yɛ pɛ nti mentwe nkɔ akyiri bia. Nti wobɛhwɛ akwadaa no anaasɛ wonhwɛ akwadaa no? Ɔse mɛhwɛ. Wɔmaa me koraa na gye kae so wɔbɛhwɛ no. Na mese mate. Enti mansan ankɔ wose papa no hɔ bio. Sɛ mose wɔamfa mmuaeɛ amma mo nso a, montu anammɔn nkɔ nkɔgye ho mmuaeɛ. Nti me mefaa wɔn kyiri na ɛkɔɔ hɔ, ɛna wɔkaa sɛ abarimaa no nso wɔagye atom. Ampaniampa a wɔgye nyinsɛn no too mu no, mehwɛ a na kyerɛ sɛ me sɛ meka sɛ akwadaa no nsa nkɔ ne papa no fie hɔ a, ɛmmoa. Nti wo ne no kɔeɛ? Me ne no mebɛfaa no ne kɔ me me kurom hɔ. Nti mede kɔ me kurom hɔ no, na memmɛ dwoa me hɔ bio mu ara kɔpem sɛ akwadaa no ɔde woeɛ. Bɛrima no amma hɔ. Bɛrima no amma hɔ. Sɛ ne ɔma no haa. Ɔba no deɛ ne ɔkɔ hɔ. Haa me ba deɛ ne ɔnwo yɛn deɛ ne ɔfrɛ ne ma no bɛsi me bɛɛ so ɛma ne kɔ. Nti akwadaa ne ba a ma asɛm a bɔɛ ne keka kyerɛ no no. Yɛ na mefa no sɛ abarimaa no, agorɔ bi na yɛ a ne wɔredi, nsɛmhunu, wɔ bayifo, wɔyɛ sei, wɔyɛ sei, na mesɛ ako. Wɔyɛ sei, wɔyɛ sei no, bayifoɔ no deɛ waka, deɛ ɛka ho no yɛ dɛn? Wɔn na ɛma n'adwuma nyɛ dɛn, ɛnkɔ soɔ, wɔn na ɛma no nya sika. Ɛna mesɛ oh. Ebia na agorɔ bi na mmaayaa ne abarimaa deɛ agorɔ bi na wɔredi ɛna wɔsɛ ante wɔaka aka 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 nti da koro bi ne ɛyɛ mpaebɔ na m sɛ daabi akɔsu wabɛka asɛm wɔ yɛ aka ho bɛmpire ne asɛmprɛnsa sɛ bɛrima no sɛ wɔ ɔbɛyifo ha me de me ha nti me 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 de metena so na wɔn no atɔ so me ne nyinaa nso memmɔ me mmɛyɛ amane o na mekɔ Mekɔ a, na kyerɛ sɛ deɛ abarimaa no bɛsi ayɛ akyerɛ me ne me ba no, na kyerɛ sɛ wahunu sɛ m'akyiri no bi, m'anim no bi, nti ɔbɛfa ne ho adi. Nti yɛkɔ ne yɛkɔsi ne papa so a, ne papa bɛsɔ deɛ afiri ɛdɛm aba. Wɔba a, ne wɔbusi amaneɛ no, na abarimaa no aturuturu yɛn ara ne yɛasɔre. Anadwo dasuom na menam kusiase ne adwo a mekɔ mu na maba me kurom. Saa ara na abarimaa no yɛ. Enti yɛnhwɛ, ɔbaa yi, ɛɛm, ɔnyem, waba abɛwo. Ɔwoeɛ no, akwadaa no wui. Te sɛ deɛ ɔno ara kyerɛ mu no, na bio nso akyerɛ mu no. Akwadaa no wuiɛ no, deɛn na ɛsiiɛ? Akwadaa no wuiɛ no, wototɔɔ nnoɔma no de baeɛ maa Nti me me gye ɛno ayɛ ɛma ayi nkoraa nneɛma nketenkete haa yɛde hyɛ nkoraa ntaadeɛ ne nyinaa sapɔ ne sɛmina ne taawo biribi wɔdi ho dwuma nyinaa ɛmaa me. Nti wɔwo wieɛ no. Nti wɔwo wieɛ no ɛna akoraa no na wɔhome nso na ne home no ɛnyɛ papa. Nti wɔfirim. Wɔfirim. Enti wɔfiri mu no, enti nɛɛsefoɔ no gye fa de akwadaa no too hɔ ara sɛ yɛfiri yɛ kurom mu duru ha sei no, na kyerɛ sɛ akwadaa no dada hɔ a na nɛɛsefoɔ no ɛyɛ ne ho adwuma. Enti ɛyɛɛ kakra no, ɛna wɔyɛ no sɛ na mete anim saa na bɛrima baako baeɛ sɛ menkɔpɛ kae na na mekaa sɛ yɛwɔ ya. Afei deɛ Nyame anim ni na me me nti na ayi bla baako ɔno nso yɛ dɔkta ni na ɔte minista ne fie na ɔsɛ ante ante na m sɛ bra yɛsɛ me nkɔpɛ kae o na me ka sɛ yɛwɔ ya ɛna ɔno nso bɔwura ɛdan mu hɔ na ɔsɛ ante too bo ase na ɛnyɛ panin no a, na akwadaa no ketewa no na ne ho me nyɛ. Wo kora na me mensua maa sɛ ɛka a wabɔ a akora yi afiri mu sɛ wo nso ɛnyɛ ɔya. Nti wɔn frɛ me ba baako no frɛɛ bɔe no sɛ akɔɔsua wo nna nso wobusa no sɛ wɔwoo deɛ so wɔwoo bɛrima na akwadaa no afiri mu. Ɛneɛ mo bae, wo ne wo sista no a wosomaa ma no kɔtɔɔ nnoɔma no, mo bae. Mo baeɛ no, yɛde akwadaa no to hɔ na wɔde yɛ wura dan mu baako mu na agya wɔn tutu yɛ fo ara nti ɛbɛyɛ sɛ yɛntumi ntena ho a na wɔpɛ adaka kumaa bi ɛna wɔn kɔsiɛ mmea me kuro mu na wɔn siɛ no. Nti ɛka a na ɛwɔ hɔ no wɔn bu ma bɛrima no. Wɔn ka no yɛsi wɔsi 3 million. Na wɔbu maa no na wɔtuaeɛ. Nti wɔtuaeɛ no, wɔtuaeɛ. Nti yɛrekɔ no, ɛna ɔyɛ no sɛ menyina hɔ ntwɛn no. Ɛna megyina hɔ na me nua mo nkumaa nkumaa mi baa me hɔ. Megyina hɔ twɛn no ara ma meka na sika 1 million. Ɛna ɔde maa wo sɛ fa Ɛna ɔde maa me sɛ memfa nkɔyɛ aduane ma akwadaa no magye. Moamma hɔ ara da kɔpem ada a adeɛ bɛkye Wukuada na naawɔtwe wɔwu wɔwu Wukuada na adeɛ bɛkye Wukuada. Ne naawɔtwe. Ɛna mobaeɛ mobaeɛ no mobɛhwɛɛ no taadze ama. Woamma me sika o, ɛna wo ne wo nua ba nti paa mokɔe. Enti ɛhɔ no na mbusa no sɛ nnoɔma no sɛ nkwadaa asɛm nti me deɛ nka mede bɛgu hɔ. Ne nua baa no ne bɛrima no se mentɔne nnoɔma no na ntoma sini mmiɛnsa ɛka ho anka wɔde kɔ akɔwoɔ. Enti menyi ntoma no mma akwadaa no nyɛ dɛn mfira. Na mese nnoɔma no mentɔn sɛn? Ɛnneɛ mammusa no sɛ mentɔn na memfa sika no mma akwadaa no anaasɛ mentɔn mfa sika no mmerɛ o. Enti ɛsi hɔ ara na kyerɛ sɛ yɛkɔhwɛ anim koraa no a na akɔ akɔfa ayi de abrɛ me. Ɛna wo se mentɔn. Yɛ kurom hɔ nso ɛda kwan ho nso hɔ ni sua. Nti woyɛ no sɛ mentɔn no na mese daabi. Nnoɔma no asi hɔ ɛkɔ bɛyɛ naawɔtwe asɛ naawɔtwe mmienu. Ebi a wobɛyɛ w'adwene sɛ matɔn nnoɔma no na bɔ na memmɔ wo amaneɛ. Nti ɛyɛɛ na mese daabi. Nnoɔma no, bɔe ne se mentɔn, enti menyi obi ma no ntɔ. Enti mɛkukuru nnoɔma no mayɛ dɛn? Mede akɔma no, ɛhɔ no deɛ, ɛhɔ ne bae. Na kyerɛ sɛ wɔde sika no bɛma akwadaa no a, wɔde abrɛ no, wɔmfa mmrɛ no nso a, wɔn deɛ wɔmfa sika no nni na akwadaa no ntena hɔ. Sika bɛn? Sɛ nnoɔma no sika no, sɛ me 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 mankɔ ma me wɔbɛdwene sɛ bi a me metɔne nnoɔma no na bi a memmɔɔ no amaneɛ. Na sɛ nneɛma no ɛnyɛ ne dea bio. Ma ma so wɔse mentɔn. Deɛ mɛba hɔ. Wahu? Wɔse mentɔn. Wɔse mentɔn na me me hɔ no, ɛhɔ ni sua, me kurom hɔ ni sua, nti baabi a wɔteɛ no, ɛhɔ na ɛbɛn. Nti me me soa nnoɔma no de kɔeɛ no, mede kɔmaa deɛ wɔkɔdii dwa no. Mede kɔeɛ, ne ba abaayewa te sɛ wei, ɛna na ɛte hɔ, ɛnoa aduane, na ne sista baako bi nso wɔ ɛdɛ, ne kwaa no wɔ hɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, wo maame ne wo bra a ɛkaa sɛ nnoɔma no a wɔse mentɔn no, manyɛ wɔ bi amma no anyɛ dɛn, amma no antɔ. Nti ɛha na ɛbaeɛ nti sɛ ɔbɛnya obi ama no atɔ a, nnoɔma no nie, wɔntɔn. Na sɛ ɔde sika no bɛmrɛ akwadaa no a, ɔmfa mmrɛ no, wɔmfa mmrɛ no nso a, wɔmfa. Nti yɛbaa ne yɛduru me me kurom na wafrɛ akwadaa no sɛ, aa, Me me ne wo ntena bio. Nam sɛ maame dumufo nni koraa ni na onya ne nsɛm na wɔkeka na wo ne akora wei antena bio mu a, akora wei honto na ɛyɛ no o. Memfa nsɛ wobɛkyɛ ne bam na biribi na ɛkɔbaeɛ ntina. Nti wo ne no antena bio mu a, akora no ɔnkɔ nkɔnom aduro nwu. Nti mokɔeɛ no deɛ wantumi anka Ɛhɔ so wɔntumi ne no ntena bio, na mmom Wɔanhu yɛn anim koraa. Ahaa. Ɛna ɔfrɛɛ ne fon so ka kyerɛɛ no sɛ Akwadaa no nie, ɔse ɔntumi ne ntena bio. Wofrɛ akwadaa yi a, akwadaa yi bɛbɛda a, anwummerɛ no aka akyerɛ no sɛ, ah, mewɔ mpena wɔ w'akyi nti Nyame yɛ adom na wowo a, ɛnyɛ adeɛ a mɛware wo. Wo deɛ fa wo si hɔ ma me. Na kyerɛ sɛ nneɛma no deɛ na mepɛ sɛ woka de kɔsi nneɛma no tɔn no side hɔ no. Nti nneɛma no me mɛ mɛba wo so bio. Wai? Nti. Aha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV Makosɛm dwumadie no ɛno na wohwɛ na wotie no na ma me nsan mmra Akosua Nyame so ɛm abranteɛ no wohu no kuro bɛn so? Ɔkyerɛ Juame. Mente. Ɔkyerɛ Juame. Yɛ ba wɔ num. Juam. Ɔkyerɛ Juame. Juame ɛna wohyia no na woyɛ dɛn? Yɛsomaa wo anaasɛ yɛsomaa wɔ ne hɔ deɛ na na wɔ hefa? Mpakyɛw, me ohyia me na mesua adwuma, na mewɔ adwuma mu. Na wɔ adwuma mu. Mpakyɛw. Na wonim no dada wɔ mantam hɔ anaa? Mpakyɛw, ae. Na wo ne no akasa pɛn anaa? Na wo, ɔyɛ obi a wotaa ne no di agorɔ, nyɛ sɛ mpra mu agorɔ but wo ne no di agorɔ ne ade? Mpakyɛw, m'adamfo, ɛma, ɛnam m'adamfo so na ɛma mehuu no, na anka mennim no. Ɛm, ɛ, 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 kwan bɛn so na ɛnam so faa w'adamfo so ma wohuu no? Ɔkyerɛ ɔno ɔne ma ɛɛ madamfo no yɛ nnamfoɔ. Ɔmo kasa. Da biara boy no ɔnkɔ adwuma a na wabɛyɛ adwuma mu a ɔne ɔne yɛ bɛdi nkɔmmɔ. Ɔkyerɛ mm. Nti ɛyɛ ɔka kyerɛ w'adamfo no sɛ wɔnse wo pɛ ma no anaasɛ ɛno deɛ ɔno ara na ɛbaa w'anim? Mpakyɛ ɔno ara na ɛbaa m'anim. Okay. Saa berɛ no na woasua adwuma anya mfie bɛyɛ sɛn berɛ a wohyia aberanteɛ no? Mpakyɛ nokorɛ. Nti wo ne no dae no aberanteɛ no hu sɛ ɔyɛ virgin? Mpakyɛ ae. Ɛdeɛn na maa n'ani hui? Ɛdeɛn na ɔka sɛ? Mpakyɛ obisa me sɛ meyɛ virgin na mese ae. Ɛno apɛ. Mpakyɛ ae. Ɛno deɛ sɛ meyɛ obi bisa me sɛ meyɛ virgin a me nso mɛka sɛ ae. Nti ɛno deɛ yɛmfa nka asɛm. Okay, nti ohunu woɔ. Na ka ketewa bi kyerɛ me. Ɛm, baabi a na woteɛ no, ɛkwan bɛn na na wɔde wo fa so? Mempɛ no bebree, kakraa bi na yɛnhu sɛ ɛno nti na aberanteɛ no bɛsee wo pɛ, wote aseɛ no a, kwan bɛn so na na wɔde wo nam? Ɛkwan, pakyɛ na me ne me nana na ɛte, Nana Ahemaa, ɔkɔ kwa so, ɔkɔfa adwene ne koobi ne mɔmɔne. Maame no nso, ɔde sika to hɔ a, ɔnhwɛ, ɔbɔ ne pɔ a na ɔde ato baabi. Nti anwummerɛ mapɔn adwuma, merekɔ fie, ɛna obi ɔyi, ɔse maame bi de sika abrɛ no. Nti obebisa me sɛ sika no me na mefaeɛ anaa? Na mese me memfa wo sika, da biara wɔdidi me sɛ mafa ne sika, nso memfa wo sika. Nso yɛn koraa no yɛyɛ mmienu na ɛwɔ fie hɔ, nti ɔtumi bisa me sɛ bi a me na meyɛ korɔmfoɔ nti ɛwɔ bisa me sɛ mafa ne sika, na mese memfa ne sika. So. Okay, me deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ yɛma wokɔ wokɔ adwuma a sika sɛ na ne yɛde ma wo? Ɔtwerɛ three cedi. Three Ebi wɔ cedis. ebi wɔ nso a five cedi. Ebi wɔ a five cedis. Wobɛ fie a wobɛdidi? Ɔtwerɛ mbɛdidi. Ebi wɔ sɛ ebi wɔ a yɛnyɛ aduane a ama yɛ sika akɔtɔ aduane. Mo akɔtɔ aduane. Ɔma kɔm de wo? Ɔtwerɛ dabi. Okay. Ɛba mmaa w'ahosiesie ne ade, wo panties, wobɛkɔ fikyire, wo pad, w'ataade ne ho nneɛma ne nyinaa no na wɔyɛ ma wo? Ɔtwerɛ ae na wɔyɛ. Okay. Enti sɛ wɔyɛ wei nyinaa ma wo deɛ a, ɛneɛ ɛdeɛn na wode gyina so a ɛma aberanteɛ yi bɛse wo pɛ, wote aseɛ wɔ aberɛ a na woyɛ virgin? Ɔtwerɛ ɛɛ sika a wɔde ma me no ɛyɛ three cedi. Yɛnkɔ. Mese yɛ a wɔnyɛ kyɛw nkyerɛ wo. Bɛkyɛw sika a wɔde ma me three cedi na wɔde ma me three cedi na boy no bɛka kyerɛ me sɛ bɛkyɛw ae ɛna boy no bɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me ɛna me nso mete asɛm ma no sɛ na me ne na na ɛte bɛkyɛw no. Okay nti abranteɛ no ɛka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ woɔ no a wote aseɛ no because wo sika a yɛde ma wo kɔ adwuma no ɛturo bi a three cedis ɛturo bi a five cedis ɛnso. Na ɔno no, saa berɛ no a ɔse ɔpɛ no ɔma wo bi? Ɔma wo sika? Mpakyɛw ae na ɔma me sika, ɔba adwuma mu, ɛyɛ a ɔba adwuma mu na ɔma me sika, ebi wɔ hɔ nso a ɔtɔ aduane brɛ me. Mm, ada a ɔbɛma wo sika no ɔma wo sɛn? Mpakyɛw 20 cedi, ebi wɔ hɔ a 50 cedi. Mm, ɛno no, bɛ, da biara anaasɛ naawɔtwe? Mpakyɛw, da biara, ebi wɔ hɔ nso a ɛyɛ a ɔnya. ne sa. Ebi wɔ nso ɔnya ne sa. Nti no ɔhwɛ wo kama. Ɔkyerɛ ayɛ na ɔhwɛ me na mewɔ dwo a me na ɔhwɛ me. Ɔhwɛ wo kama. Mm ɔkyerɛ ayɛ ɔhwɛ me. Na na wo ɛ wo maame a na wo ne no teɛ no ɔbɛhunu sɛ wo ne abranteɛ bi kɔ out? Ɔbɛhunui? Ɛɛ boy by boy no ɛyɛ fie hɔ no ɛyɛ fi. Yɛfrɛ no sɛn? Ɔkyerɛ yɛfrɛ no Otwum. Otwu. Otwum. Kyerɛ sɛ din no deɛ twim na mo de o aka ho nti otwum. Okay. Nti obehunu sɛ wo ne otwum kɔ out. Pakyɛw, bɛrima ɔba bɛrima no deɛ ɛɛ yɛfi hɔ deɛ so sister bi te hɔ yɛfrɛ no sister Ama nti ɛyɛ boy no yɛ yɛ ɔba ne nkyɛn nti ɔba ne nkyɛn nso na me ne no te hɔ ɛyɛ na ɔbɛfrɛ me na yɛdi nkɔmmɔ ba yɛmpie yɛ yɛte yɛfi hɔ na ne yɛdi nkɔmmɔ ɛna me nana bɛpie so na ɔse ei Baa boy no soma me sɛ menkɔtɔ nsuo mbrɛ no nti ɔbaeɛ na me ne boy no te hɔ ɛna ɔyɛ na ɔsɛ moyɛ dɛn ɛna ɛsɛ ɔyɛ nyɛ biribi na nkɔmmɔ na yɛredie ɛna me nana kɔɛ na me nso mesɔreɛ na me nso mekɔ wura dɛm na boy no kɔɔ fie nti da biara na boy no ɔtaa ba fie ɔbaeɛ Ɛyɛ a me hɔ nti na ɔbɛyɛ a ɔba sister bi wɔ yɛ fie hɔ ankasa. Oh na sɛ saa saa berɛ no deɛ ɔbɛhu deɛ na kyerɛ sɛ ɔde sister no ayɛ kɛɛ kɛkɛ ɛɛ na wɔ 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 wɔba wɔ na kyerɛ sɛ yɛwu nti ba kyɛm nti wo ne ne tena na wɔno wokɔ ne fie wɔhan dɛn anaa wɔne n'awofoɔ na teɛ? Wɔhan ne dan. Wɔhan ne dan okay na wo ne obi na teɛ nti bere bɛn ne bere bɛn na na wotumi nya berɛ ɛde kɔ sra no ɛwɔ ne fie hɔ? Mpakyɛw anwummerɛ anwummerɛ, ɛtɔ da bi a anɔpa nso ɛwɔ sɛ obi kɔ adwuma nti ɛyɛ a me nso mɛkɔ adwuma nti anwummerɛ anwummerɛ na ɛyɛ a mekɔ sra. Ebi wɔ hɔ nso ɛyɛ a wɔba yɛ fie hɔ. Na adɛn anwummerɛ no wokɔ a wo maame a wo ne no te a wokra sɛ wokɔ he? Because wo ne obi te saa no anwummerɛ anwummerɛ deɛ sɛ wopiepie saa no nso nti ebi wɔ hɔ a wokra no mekɔ asɔre mekɔ ha mekɔ ha ebia wode afa aberanteɛ no ɔyɛ a wokra wo maame no sɛ wokɔ he? Mpakyɛw ebi wɔ hɔ a yɛkɔ asɔre ntsi na yɛakra no sɛ bi a yɛkɔ asɔre ntsi bi a mɛ mɛkɔ asɔre bɛba na boy no nso tse anim hɔ ɛyɛ a ɔse oh kɔ na mese oh mekɔ asɔre nso yɛfie hɔ nso yɛyɛ nnipa mmienu nkɔlaa no yɛyɛ nnipa mmienu na yɛte nti yɛfiri asɔre ba a mehu a na wakɔ abɛtena anim hɔ ɛyɛ a ɔse oh kɔ na mese oh mekɔ asɔre so ɛneɛ kɔworɔ wo ho bla nti mɛba na ɔte anim hɔ na mene no adi nkɔmmɔ a na ɔfee ne fie na me nso mafa me fie kwan na Obiara kɔda. Nti etire bi a wotumi kɔda ne hɔ ma adeɛ kye? Pakyɛ wɔ adeɛ nkye saa bɔ ebi a bɛɛ one anaa two deɛ na ma bɛ fie. Ɛna wo ne baabi a mo teɛ no baabi abrant ɛtwi otwi mo teɛ no emu ntwi anaa? Pakyɛ emu nhyɛ da ntwe saa. Emu nhyɛ da ntwe saa. Nti wotumi kɔ na ahemrakye bɛyɛ one two mo aba fie. Na adɛ wo ba wo ma adɛ mo fie gate no ano? Pakyɛ gate no ɛyɛ gate no ɛyɛ mmienu baako da Animu na baako wɔ akyire. Na wo maame, deɛ wo ne no teɛ no, wɔnhunu sɛ woapue? Anaa na n'ani nni wo so, wopɛ a kɔ, bra, ne adeade, ɔnyɛ strict wɔ wo so sɛ wobɛpue, sɛ wompue, sɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɛmfa ne ho. Bɛyɛ a ɔbɛhwɛ, ɔbɛhwɛ baabi a meda no. Ɔbɛhwɛ baabi a meda no, sɛ meda hɔ a, ɛtɔ da bi a meda hɔ, ɛtɔ da bi nso a menna hɔ. Adeɛ bɛkye a ɔbɛbisa me sɛ mekɔ he. Na maka kyerɛ no sɛ um. Kyerɛ so, because sese deɛ asɛ wo flow mepɛ yɛnkɔ nti tiri deɛ no aka kyerɛ sɛ deɛ. But na onim sɛ me mafa mpena but na me nana no wahunu na ɔyɛ a ɔsɛ wokɔ mpena hɔ me sɛ oh nana daabi na ɔsɛ wokɔ he na me sɛ oh nana mankɔ baabi a ɔsɛ wankɔ baabi a na mebɛhwɛɛ a na wo na hefa na ayɛ dɛ wokɔɔyɛ na me sɛ ɛhɔ nso na na me nso mɛyɛ dɛ mafiri aba. Nti ɛno no ara sɛ wabisa wei ara na waka ara wanyɛ hwee biom na ɔkɔɔ no baabi wate atena na wo nso wate atena na woda so rekɔ a nti wo ne no tenaeɛ no ɛdii bosome sɛn ansa na anaa mfie sɛn ansa na worefa nyinsɛn? Wo ne no tenaeɛ ebia me ne no tena na bosome ebia maa bosome mmienu na mehu sɛ me menyem manya me menses bosome sɛn? Ɔkyɛ Wɔnhyɛ da nkae. Wɔnhyɛ da nkae bosome koraa wɔne no tenaeɛ. But in all, wo ne no tenaeɛ mfie sɛn? Ɔkyɛ mfie mmiɛnsa. Wo ne no tenaa mfie mmiɛnsa. I see. Oh, enti na ɔno deɛ na na n'abusua nim sɛ ɛɛm wɔne wo Ɛɛ. Akosua Nyame na ɛteɛ? Mpakyɛ ae, na ɔne maame ne papa nim. But. Na wɔn nim. Adɛn ɔde wo kɔkyeaa wɔn? Ɛɛ, sɛ ɛbaa saa no, me ne Ɛnyɛ papa berɛ a wonyim frɛɛ yɛ no o, me. berɛ a na wo ne no twe mpena no. Mpakyɛ ɔne dabi. Nti ɔwo no, wonyim yɛ Menyim ansa na. wieɛ no ansa na ɛɛ ba menim sɛ ɔno na ɛkɔbɔɔ ne papa ne ne maame amanneɛ nso obi nso na ɛkɔka kyerɛɛ no nso. Nti mewɔ adwuma mu hɔ saa na ne papa ne papa yɛ na ɔsɛ ɔmmɛfrɛ nti ɔbaeɛ na meyɛ adeɛ na me meyɛ meyɛ adwuma wɔ ɛhɔ na ɔsɛ ɛyɛ kakra a mɛma nti me me ne papa frɛ me saa kɔe. Ɔna ɔse ɔbɛbisa me asɛm ne papa o ɔna ɔse wate asɛm bi na ɔne ɔne me ɔse ɔne me ba na ɛnyɛ ɔna me se ae ɛyɛ nokorɛ. Oh okay good nti. Ɛɛ monyinsɛneeɛ no ansa na wo wo maame mo ne wo maame koraa rete ahunu sɛ woanyinsɛn a mode kɔɔ aberanteɛ no hɔ. Nti wo nyinsɛn no mu nyinaa no ɔhwɛɛ wo kama? Ok, ɛndeɛ ne ɔne wo nni ntɔkwa biara, ɔne wo nni haw biara. Wonyinsɛneeɛ no na wokɔ hospital sɛ merekɔhwɛ antenatal ne ade na wokɔ bi? Ah, bàtchɛ na mekɔ. Okay. But ɛtɔ da bi nso ɔsɛ ɔni sika. Nti ɔsɛ ɔni sika memmɔ besia wɔ me maame hɔ na memfa nkɔ. Na ɛno ne twe mpena no ayi baabi a na wosua adwuma no ma ma master no wanhunu sɛ wo ne aberanteɛ no twe mpena? Bàtchɛ ɔhu yɛ but ɔka aberanteɛ no meyɛ no madam yɛ no ɔse Onyame yɛ adom na sɛ ɔwɔ deɛ na aberanteɛ deɛ. Yɛnkɔ. Ɔse Nyame yɛ adom na awo abranteɛ bi a. Ɔyɛ dɛ ɔbɛware me. Saa na madam no ka. Wɔbɛka kyerɛ wo sɛ gya mpratweɛ no na hwɛ so sua adeɛ no na woaba abɛyɛ se wɔno no wɔ encourage wo sɛ wo ne no ntwe mpra na woyɛ dɛn a wɔbɛyɛ dɛn wɔno na so wɔwo kora mu a nka ɔbɛyɛ master kyerɛ wɔ bi adeɛ nti na me expect sɛ ɔbɛka sɛ me madam kora hunuiɛ no ɔka kyerɛ me sɛ menyae. Ɛneɛ neɛ sɛ wotu ne fo ne ɔno akɔfa ba a, ɛm ɛno yɛ sesei ɛ wo wotumi twitwa adeɛ ɛ a etire yie sɛ wotumi yɛ tire Mɛtwan. wotumi hyehyɛ Mɛtwan. pɔni a yɛ yɛ ɛyi na ɛyi ɛkua kooko ayɛ ɛ ɛwɔ akyire n'anim Mɛtwan ada wɔ mɛtumi sɛ ayɛ. ɛyi ɛyi Ezra TV wotumi yɛ. Mɛtwan mɛtumi. Nkɔfa ɛyi nku bi ankɔhyehyɛ obi tiri hɔ ɛma ne tiri nkɔ nkɔtutuo. Sɛ ɔte wobɛkɔ sukuu wobɛsua adwuma no wawie no adɛn na woantumi ankɔ sukuu anwie? Bàkyɛ na mmayi no wɔ fam. Wodeɛ na ɛwɔ fam. Made sua no. Na wade sua wade nim wɔ fam. Nti na wosusu sɛ nka adwuma sua no a ɛna ɛbɛboa wo. Okay. Enti Nyankopɔn adom, wo deɛ wose wo nyinsɛn yɛ nyinaa no wanyi wo amma, na ɔhwɛ wo saa kɔpem sɛ wode kɔ woeɛ. Wo kɔ woɔ no ɔno ara na ɛmaa wo sika maa wode kɔ totɔɔ wo nneɛma. Mpakyɛw sika deɛ wamfa ama me. Wamma wo sika? Mpakyɛw sika deɛ wamfa ama me, ɔde maa ne nua baa no. Ɛna ɛkɔ totɔɔ nneɛma no bae. Deɛ wohia biara wɔn totɔ baa kama. Okay. Enti awoɔ kaa wo a wokɔ no, wokɔ akɔ woɔ no. Sɛ na n'abusua nim biribiara. Yɛyɛ wo operation? Mpakyɛw daabi. Wo wo normal? Mpakyɛw. Ɛdeɛn na ɛsii yɛ a akora no wui? Ɛhɔ a da no ara na wɔfiri mu anaa? Mpakyɛw. Wɔn wɔn tam a wɔn bɛka kyerɛ sɛ wo ba no afiri mu no sɛn na na ano yɛ? Ka twa wo mfoni no kyerɛ. Obi a wonwoo da na wakɔ akɔwoɔ. Na ɛhɔ ara yɛreba abɛka akyerɛ wo sɛ akwadaa no afiri mu. Mhm, yɛnkɔ. Saa berɛ na wowɔ, woda so wɔ, ɛm, yɛayi wo akɔ akɔ wo room, mɛboa? Bɛkyae. Okay, ɛna wɔn bɛfaa akwadaa no kɔe. Wowoeɛ no, wohunu akwadaa no anim? Mpakyɛw, mehuu no. Okay, na ɔyɛ baa anaa bɛrima? Mpakyɛw, na ɔyɛ bɛrima. Okay, nti bere bɛn na wɔbɛka kyerɛɛ wo sɛ wo ba no afiri mu? Mpakyɛw, wɔyii akwadaa no firii. Wowoeɛ no? Mewoeɛ no. Ɛna ɔmo de akora no ɔmo bɛka kyerɛ me ɔmo yɛ na ɔmo se mewo mawo bɛɛma ɛna me se o yɛda Nyame ase nti ɔmo yɛ ɔmo de akora no too baabi a mewoeɛ no ɔmo de ɔmo de akora no too baabi a mewoeɛ no a nti na ɔmo hwɛ na ɔmo de biribi asi akora no. Ɛha sei bɛtwɛn nti ɔmo hwɛɛ na akwadaa no na ɔnyɛ yie na ho na ne ho mi ni sua. Ɛna ɔde firi mu. Ɔde firi mu. Ɔbaatan yɛbɛka kyerɛ sɛ wo ba awu ɛdeɛ na ayɛ wo first born. Ɛtwa Na yɛ ɔdɛ. Ɛtwa ɔdɛ mi. Ɛgya ɛɛ ebi a wei wei kura de hmm wei kura de so wɔkɔ a wɔnkɔ na wei kura de wei deɛ sɛ yɛ mi de mpo hmm. Ɛtwa mi sun yɛ. Wusu yi paa na yɛ ɔya so awo ama abɛ wuo kafra why wo first born bɛrima nso deɛ nkagya wo kɔ a na wɔne wo a ɛna wafiri mu ɛde agya woɔ no manya ahɔhoɔ bi ofie a ma me ne nkae ne wɔn ni nkɔmmɔ na afei memmra yɛn nua baa no ɛso na yɛ ɛne n'abusua ne yɛnto yɛn nkɔmmɔ twetwe no ɛso aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM ɛna afei Ezra TV wohwɛ yɛn a na ɛyɛ makosɛm dwumadie no ɛna wohwɛ yɛ memene akosua ɛbɛwia no nom sɛ bɛyɛ bɛtumi afrɛ aberanteɛ no na yɛne no adi nkɔmmɔ akosua Ɛm, aberanteɛ yi, sɛdeɛ wosii ka wɔtwa wo kama ɛberɛ a wo ne no tene no, ana wanka ankyerɛ wo sɛ nka ɔntwɛn na wonsua adwuma nwie because wo a woankɔ sukuu anwie because wo ti nni mmoa wo. So wahu? Nti sɛ wosua adwuma na wɔse wɔdɔ wo deɛ a, nka twɛn na eh, ɔntwɛn kakra. Wo ne no anni saa nkɔmmɔ no? Mpakyɛw daabi. Akosua kasa kɛsɛ. Mpakyɛw daabi. Wo ne no anni saa nkɔmmɔ no? Hmm, I see. Na ɔno na ɔyɛ adwuma bɛn? Mpakyɛw ɔyɛ fan. Ɔyɛ deɛn? Ɔyɛ fan. Wɔ wɔ repair fan. Oh, okay. Ɛno ho adwuma na ɔyɛ. Meda ase. Na wo se wɔma wo sika, wɔma wo sika, sika na ɔde ma wo bebrebe nyinaa no, wotumi de bi tu susu? Hmm? Wotu susu? Wɔde ma wo a ne wadi. Wɔde ma wo a ne wadi na wɔagye wo maame deɛ no deɛ wo ne ne teɛ no nso bi aka ho na adɔɔso nti wode bɛtena adwuma mu hɔ a ɛne agye sɛ wɔyɛ ntwam kurikuri na wotɔ kate keeki na wotɔ na ɛno ne yɛde bɛsra no yɛde bɛdwa no yɛbɛdware ne wɔ mu ne saa nneɛma no nyinaa. Deɛ nti na akora no firi mu no woyɛɛ sɛ wode nneɛma no bɛkɔ akɔma abusua no? Mpakyɛw ma Bɛrima no na se memfa no mentɔ ne nnoɔma no. To bo ansa. Akwadaa no firi mu ara no na bɛrima no ka kyerɛ wo sɛ akwadaa no ho nneɛma no tɔn anaasɛ wo na wobisaa no akwadaa no ho nneɛma no ho asɛm? Me na mebisaa no. Ɛm, wobisaa no sɛ deɛn? Mebisaa no sɛ, Ɔfa Kwabena, nnoɔma no, yɛreyɛ no dɛn? Menyɛ no dɛn? Deɛn nti na wobisaa no sɛ nneɛma no, moreyɛ no dɛn? One, Ɛyɛ mo kurom amammerɛ sɛ ebia ɛm sɛ wo ne barima bi te na wo ne no wo na akwadaa no wu a, mosan de akwadaa no ho nneɛma no kɔma barima no. Ɛyɛ mo kurom amammerɛ? Mpakyɛw, daabi. Okay. Enti ɛdeɛn na ɛkaa wo a wokɔbisaa barima no sɛ akwadaa no nneɛma no yɛreyɛ no dɛn? Ma, deɛ mebisaa ne sɛ nnoɔma yɛreyɛ no dɛn no, me mese mede resi hɔ. Wɔse ɛho hia sɛ mede si hɔ, wɔne ne nua baa no. Wose wode si hɔ, akora no deɛ wode gu hɔ, ɛna wɔse ɛho hia. Ɛho hia. Deɛ mepɛ sɛ mehu sɛ, deɛ ɛdi nkan, akwadaa no firi mu no, barima no ne n'abusua bɛkaa nneɛma no ho asɛm anaa? Mepaakyɛw, daabi. Nti ɛyɛ dɛn na worekɔka nneɛma no ho asɛm? Because wo ba. Ɛna bɛɛma no ne no awoɔ ɛna akwadaa no afiri mu nneɛma no yɛde gu hɔ nti mente me ho ase deɛ nti akɔ bisaa bɛɛma no sɛ akwadaa no ho nneɛma no yɛyɛ no dɛn ɛhɔ mente aseɛ. Sɛ ma sɛ ka ma me mmusa nso ɔno ara na ɛkɔtotɔeɛ. Daabi ɔkɔtotɔe de maa no. So ɔte aseɛ? Ɔkɔtotɔ de ma no sɛ yɛmfa nyɛ akwadaa no nti sɛ akwadaa no afiri mu a, nneɛma no deɛ yɛnka ho asɛm. Barima no ne n'abusua ntumi mmɛka nkyerɛ wo sɛ akwadaa no afiri mu nti nneɛma no momfa yɛ adeɛ mma because me na mede sika maa mo kɔtɔeɛ. Akwadaa afiri mu a nneɛma no deɛ sɛ ɔbaa no ɛgu hɔ. Na ma mepaakyɛw o, na wɔkaa sɛ mentɔn no nso ɛ. Sɛ wo na wokɔbisaa ne ho asɛm nti deɛ na ɔbɛka? Ɔno wode nneɛma no ma no ɔde yɛ dɛn? Wɔyɛ bɛrima. Eyi bi koraa no a sɛ ɔkɔ wa wɔnware wo ba yi biom koraa no na ɔkɔware foforɔ a na ɔne ɔbaa no nyɛ mu a, ɔbaa no wɔnfa nneɛma a wei totɔɔ yɛ mfa nyɛ ne ba. Ma mepaakyɛw abarimaa no wɔ wɔ wɔde bɛ ka kyerɛ no sɛ ɔbɛka kyerɛ me ba no sɛ nneɛma no a wɔtotɔ de brɛ no no wɔsan wo biom koraa no a Ɛyɛ nnoɔma no na wɔde ayɛ dɛn? Wɔde Dabi, ayɛ ɔse ne ba. abarimaa no wɔbɛka sɛ wɔnka he? W'adwene na ɛde ama no. Me na m'adwene kyerɛ me saa. Good, dabi, w'adwene na ɛde ama no. Ebia na ɛnni ne tirim. Wɔ, wɔmfa nneɛma no nyɛ hwee. Ɛno nti na wo nso wokɔbisaa no ho asɛm no, ɔkaa sɛ tɔn no. Because mo kukuru brɛ no a, ɛdeɛn na ɔde reyɛ? Wontumi mfa nkɔkyɛ, wontumi mfa mma obiara, nti ɔnim deɛ ɔde reyɛ. Na sɛ mo nso mompɛ deɛ a, neɛ tɔn ara na mobɛtɔ. Maame, sɛ wote deɛ meka yi ase a, bio, wote deɛ meka yi ase. Wo ba no, wo nua baa no, wawo. Aberanteɛ na ɛtotɔɔ nneɛma. Ɔtɔɔ nneɛma no because ɔne na nyinsɛeɛ. Maame, Ɛna akwadaa no afiri mu. mete wo Akwadaa ase. no firi mu a, nneɛma no deɛ, ɛnyɛ wɔn dea. Momfa ngu hɔ. Maame, mete wo ase saa. Ɔn sɛ ne nkasa mu na ɔka asɛm bi sɛ wɔkɔ kurom hɔ no a, asɛm bi a ɛbɛsi biara no, wɔba wɔn bɛbɔ yɛn amaneɛ. Me nua baako wɔ fie, ɔno ne barima ketewa a ɔwɔ mu. Ansa na yɛrebɛte biribi a sɛ yɛretu ho anammɔn no, agye sɛ ɔno adi kan ayɛ. Sɛ ɛpem no a, ɛkyere no so a, na ɔde abɛto yɛn anim. Ɛba saa nso a, yɛn nso yɛhunu deɛ yɛnyɛ. Nti sɛ nka ɛbaeɛ na nka wɔka kyerɛɛ sɛ wɔde nneɛma no rekɔ a, nka yɛn nkwadaa adwene a yɛwɔ no, nka yɛde bɛma no. Ana deɛ ɛtɔ so bio, ɔde nneɛma no kɔ, ne sista hunu no ɛkwan mu. Me maame no nua kumaa hunu no ɔkwan mu. Ɔfrɛ no frɛ no frɛ no frɛ no, sɛ wɔtie o, sɛ wɔantie o, Obiara nim. So enti wɔn bɛhyiaeɛ no a na nka yɛbɛka asɛm no, mpanimfoɔ no kyerɛ sɛ nneɛma no deɛ ne nka nni kwan sɛ wɔde ɛdɛn ɛde kɔ. Enti wɔkɔbɔɔ ne sista no amanneɛ no, ɛgyinaa so maa ne sista no koraa didi maame no atɛm sɛ nneɛma no ɔde akɔ no deɛ wanyɛ dɛn, wanyɛ no yie. Enti sɛ nka ɔbɔ yɛn amanneɛ a, anka yɛn nso yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtu ho anammɔn, but wanka ankyerɛ yɛn. Anka nneɛma deɛ wode kɔ sɛn na wasoa nneɛma dɛsɛdɛsɛdɛsɛ so ɔno ɔka kyerɛ wo sɛ tɔn a Wɔn ɔnim deɛ ɔde yɛ, ɔno deɛ ɔnim sɛ watotɔ akora no afiri mu, ɔnaa dabi abɛbisa, nyɛ agyapadeɛ, na anaa na wodi yaw, yawdeɛ bi wɔ mu nti ɛmaa wofaa nneɛma no kɔeɛ anaa? Me na maa ɔkaa sɛ mentɔn no, ɛna maa me me nso meyɛe. Awo mete. Ɛnyɛ wɔn na edi nkan kɔfa baeɛ, owu na akɔfa wɔn asɛm baeɛ. Wɔn nim deɛ ɔde yɛ nti na ɔse tɔn. Because wɔmfa saa akora nneɛma no mfa nyɛ hwee. Na mekyerɛ no ɔkɔware foforɔ koraa na ne yere nyinsɛn a ɔbaa korɔ no saa nneɛma no ɔmpɛ. Nti ɔde yɛ dɛn? Nti ɛneɛ mo nso mompa a ɛneɛ montɔn. Nti na ɛmaa mekaa saa asɛm no de kyerɛ wo. Paapa, mebisa sɛ sesei ɛm 400 Ghana cedis a ɔde sum no no esua ɛ sɛn na mosusu sɛ ɛm ɔ ɔ nkoa nyɛ no ma mo a mo bo bɛtɔ mo yam? Okay, maame meda ase. Ɛɛ me me ankasa mu deɛ mentumi ntwa boɔ ma bɛrima no. Ɔbaa no ɔkɔɔ ne kwan no ankasa mu wɔ ha. Wonim kasa. Maame, sɛn? Maame metua me brɛ nkurɔfoɔ foforɔ nso te akyire nti na me memfa wɔn nso wɔn nso kwan wa. Sɛn? Onya nwene ho nwie nti ɔbɛdwene ho nti ɔdwene ho wie a na yɛahwɛ na ɛm yɛne no yɛhunu. Sɛn? 400 cedis wo se wo ne me tra 3 years meboa mm ti 400 cedis so a sɛn na wosusu sɛ ɔde ma wabo bɛtɔ yam. Ah maame memfa mfiri ahyɛaseɛ no mmɛsi Mepakyɛw fɛfiri mmra no. ahyɛaseɛ no ma me. Aha maame wei deɛ ɔdaworo Abaayɛ mekɔ me ne ne master a ɔsua adwuma wɔ ne nkyɛn yɛ free paa so wahu. Enti da bi abaa na mekɔ kɔtenatena wɔn adwuma mu ɔsua ti yɛ. Enti mekɔtena hɔnom a mehwɛ de wi a wɔn nyinaa nsi bi yɛ adwuma no a wɔte hɔnom nso ɔno na ɛyɛ wɔn nyinaa panin a wɔte hɔ. Enti me me hu yɛ na mbusa no masan sɛ ada ako deɛ ne ha ne nti na ɛba a wɔteteete hɔnom saa na wɔse hmm ɛyɛ nsɛm bebree na mese Adɛn? Ana maame no ba bɛkyerɛ mu sɛ ɛɛ ne masa no kyerɛ mu akyerɛ me sɛ yɛdze ɔba adwuma koraa na onya sika mfa mbɛ adwuma. Ɔho. Ɛna ɛnɛ wiase no, me me mma mabɛn ma adwene a medwene ne sɛ sɛ abaayɛ sɛ meka sɛ mɛboa no ebi a mema ne sika koraa sɛ ɔmfa ntɔ aduane ni a maafoɔ no mi bɛka sɛ ebi a sɛ bi mpɛrɛ aduasa magye mi. Ɔho. Nti ɛna saa adeɛ ama me mempɛ ne adeɛ sɛ ɔbɛte ase a. Nti Mede ɛpɛ asɛm too n'anim a ɔte aseɛ no, ɔkɔsusu ho kyerɛ sista bi. Wahu? Nti anano anummerɛ bi meretwam na woman no frɛ me sɛ Akoosu de asɛm bi aba abɛto n'anim na ɔpɛ sɛ nka ɔbusa me sɛ ɛyɛ nokorɛ a na mese mpakyɛ ɔde asɛm ano ɔno kyerɛkyerɛ mu sɛ Akoosu se maba abɛpɛ no na ɛɛm asɛm wɔ hɔ na mese okay. Nti ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɛsei akwaraa no baabi a ɔte no hɔ no wɔn ha adwene nti no ka ɛbɛyɛ a menkɔ nkɔma no memma ne sika no nkɔyɛ ne family planning no ɔno koraa no a wɔwale no ɔte ne kunu nkyɛn no koraa akɔ akɔhyɛ mfie nsia deɛ wahu ana mɛsɛ yuo mate kafla nti mema woman ne sika ɛsɛ wɔmfa nyɛ dɛn ɛnkɔyɛ ade no na tɛn deɛ na wɔkɔ akɔyɛ ma no wɔ sɛ wɔkɔhyɛ no paneɛ deɛ no bi a Ebia na n'abusuafoɔ no akɔkyɛke akɔhu sɛ ebia ɔkɔyɛ family plan na akɔfa nsɛm bebree aba nti, 3 months deɛ, ana ɛyɛ dɛn? Ɔkɔ akɔyɛ no. Ana mese okay, ɛno ne sika yɛ sɛn? Na ɔsɛ ɛno no yɛ 5 cedis. Nti, sɛbi mbrɛ de asɛ sɛ ɔkɔ na sɛ ɔkɔyi wokɔyi folder 15 cedis na wobɔ 3 months pan yɛ 5 cedis, ɛnyɛ 20 Ghana, memmom 50 cedis. Ada no a mede sika no kɔma wɔn no anum na mekɔ kɔbusa no, woman no sɛ na ɔyɛ adeɛ nti wanya ho ankɔ, adeɛ kye a wɔbɛkɔ. Ana mede ne saa kɔɔ hɔnom no ade kye kɔbusa no na wɔso wɔn akɔyɛ. Nti me de menim family planning ho nsusuiɛ bi sɛ ebi akɔyɛ korɔ yɛma wo kaade ketewa bi. Nti meba wɔn adwuma mu hɔ na me ne wɔn di nkɔmmɔ na wɔn ka sɛ ei ɛsei deɛ sɛ wɔne akuu so na ɛsɛ sɛ ɔnam sɛ aane o. Ana ana mese mama ne sika koraa sɛ ɔmfa nkɔyɛ sei ne sei ne sei ne sei. Ana wɔn se wakɔ akɔyɛ deɛ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a gyidie bɛyɛ adwuma no nti no menkɔ na menkɔgye menkɔhwɛ. Kaade no so, wɔde kaade bi kaa ne ho a na ɛkyerɛ sɛ wakɔ akɔyɛ. Mekɔɔ sista no a mede sika no maa no no hɔ a, sista no se kaade no afra ne nneɛma, wɔnhunu. Nti wɔbɛhwehwɛ. Adeɛ kye a memmra. Adeɛ kyee mekɔeɛ a wɔse wɔyɛ ne kunu aduane. Ɛno nso nso a, fa o nti adeɛ kyee bio na mesan kɔɔ hɔnom sɛ mekɔ akɔbusa no. Mekɔeɛ a wɔse time no so a ɔbɛba ayɛ dɛn? Ɔbɛnya ɔbɛhunu de akɔ akɔyɛ akɔ ama abaayewa no de akɔ akɔ wɔ foforɔ. Ɛna ɛna mebaa abaayewa no so nti mefrɛɛ no. Ɛna mebaeɛ na mese ako seesei no wosua adwuma na me nso nso meyɛ dɛn meboaboa me ho aba abɛkɔ sukuu. Nti no me ne wo tena no sɛ mpɛ sɛ nyinsɛn bɛba ntɛm nti no ɛna ɛyɛ dɛn mema wakɔbɔ ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi asua wɔ adwuma na me nso makɔ me sukuu. Na maame mebusaa abaayewa yi mprɛ nwɔtwe sɛ akoo wakɔ akɔyɛ family planning no, wɔde su ana ɛbrabra soɔ sɛ wakɔ akɔyɛ na me mengye ne ni. Sɛ me ne no daeɛ first month no mu a na ɔnyemyɛ. Anti me ne ɔbaa di nkan atena pɛn ɛna ankɔ yie na ɔno ne yɛ na mbɛfa awoɔ nti menim the way a ɔbaa nyem a ɛsiteɛ. Ah, nti me anam sɛ ako the way a mesi bi hu no deɛ mehu sɛ ɔnyem. Nti no, na makɔ akɔtɔ test aba abɛto hɔ sɛ ɔntɛste mma me hwɛ. Mese, Nyame anom nokorɛ ni, girl no dwane gyaa test no hɔ kɔɛ sɛ ɔnyem, nti ɔntɛste biribiara. Nti, ɛwɔ mu na ɔde bɛtoo m'anim sɛ ne nku asa. Ana mekɔtɔɔ nku ma no sɛ, agya, wo ne ɔbaa te a, ɛwɔ sɛ wosiesie no ma ne ho yɛ fɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi hu sɛ wo girl na ɛrekɔ yi anaa wo yere na ɛrekɔ yi a, yɛnkɔbɔ odin bɔne. Nti, me yam fam deɛ, mede sika ma no tɔ aduane di. Na wei na me deɛ sɛ menim sɛ ebia wɔnyem mete baabi nti me kɔtɔ nku ne baeɛ no wɔbaa na wɔde eh, dɔkta koodi wa nku bi a wɔtontɔn no wɔ elia mu hanom ne konko bi na ɔba bɛmia bi agu mu ne sula a metotɔeɛ no na ɔbɛmia nku no agu mu na ɔde kɔ nam sɛ ago na ade ne nku yi ho sesa nkɔ wɔ dɛm hɔnom na nkɔ yuzu na ha na wodwale a wɔba bɛsrɛ nku no Ana wɔyɛ a wɔsɛ meba meba nti yɛ na mesesa kɔmaa sista na ɔkɔyɛ no family planning sɛ wɔnyi nsi no akoba a wɔde ama no na na mekɔ adwuma wɔ Kumase nti meyɛ mekɔbusa mekɔɔ Kumase no baeɛ na mebusa mekɔtwaa bɛyɛ na ɔtwe mebaeɛ na mebusa sista no sɛ nku no wɔde maa no wɔsɛ ako still na ɔbɛuse no anam sɛ ei me nku mpo na metɔ maa wo a wɔantumi amfa ankɔsi wo dɛm anyu sɛ na mekɔtɔ ataade ma no sɛ bɛyɛ manso nti na mempɛ sɛ baabi a na osi bi te hɔnom dindin no ɛkɔ akɔfa asɛm aba nti no, menkɔka nkyerɛ no sɛ ebia me ne no agyae na ebia saa akɔyɛ worse koraa nti no, na mede ne sika ma no saa nkakrakra nti so mmere bi no na nneɛma mu ayɛ den ɛna megyaa no pɛ kakra sɛ mede menim so ɔnyɛ nti makɔ adwuma mmere bi makɔ adwuma meba ɛyɛ last year no mu hɔ Mebaeɛ na mebɛduruu fie a, me maame se ɛɛ Akoosu ne ante na ɔne ne te ne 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 namfofoɔ no aba me hɔ sɛ Ako Akoosu nyam. Na mese ah Akoosu nyam sɛ sɛ. Ɛyɛɛ me naa kakra nti me deɛ manhyɛ da anyɛ yi na mekɔɔ fie kɔdwale nti na mate no huhuhu wɔ kuro no mu nti ɛyɛɛ no me papa kaa sɛ wɔn de bɛto n'anim sɛ wɔn ba abɛgye mu ayɛ nti wɔn ama na me a mekɔɔ Akoosu nante no hɔ. Mekɔeɛ na mekɔkyerɛɛ mu sɛdeɛ mereka kyerɛ wo yi ara wɔ fon so sɛ memaa no sika sɛ ɔnkɔyɛ wei na wankɔ ankɔyɛ na ɛkɔfaa saa asɛm no baeɛ. Ɛna ɔsɛ a wɔate koraa ne woman no a wɔgyee saa sika no, ɔne no kyɛɛ saa sika no diiɛ no ako so. Wahu? Enti sei ne sei ne sei na aba nti wo deɛ meyɛ no dɛn na mesomaa me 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 ɔbaa na ɛwoo me nti mentumi nyɛ dɛ ndi nan sɛ ebi a nyɛ me anaasɛ sei but wama no akyɛ dodo. Wahu? Enti Woman no kaa sɛ mema ne sika no de sɛ wɔnni kaade ne nkorɔ mapɛnfoɔ insurance ne nkorɔ no mema ne sika no nkɔ ebi na mebusaeɛ na se sesei no yɛse scan no ɔkɔtwa no yɛ 60 cedis na ɛyɛ insurance no nso nso yɛ sɛ 30 cedis o sɛ nti mema ɔm 200 cedis ɛna ɔm de kɔe wakɔyɛ biribiara aba na nummerɛ ɛna maame no ɛkaa sɛ meyɛɛ sɛ mekɔ akɔgye mmuaeɛ wɔ mekɔɛ a ne yɛse akɔɔsu ne maame aba abɛgye book no a ɛne scan no ɔkɔ twaeɛ no a wɔbaeɛ wɔn adeɛ kyɛn wɔde bɛkɔ hospital no wɔn wɔn akɔ akɔgye afiri akɔɔsu ne maame no akɔ akɔ deɛ ɔte hɔ nom no wakɔ akɔgye afiri hɔ ɛde ko ɛde aba abaayewa no afiri hɔ de no kɔ kusi ase ti mefiri hɔ nom na meba na sɛ na maame no nso aba me me baabi a me maame mmɔ no bɛbɔ ho amaneɛ sɛ wabɛyi akɔɔsu afiri hanom na mehyia no na meka kyerɛ no sɛ maame Wo sese adɛn nti na wabɛyi Akoosu afiri ha because ɔne ɔmo na atena so nti adɛn nti na wabɛyi no afiri ha. Ɔka kyerɛ no sɛ Nsɛm a wɔtete no nye, yɛse ne hwɛ mu koraa no nkɔ yie. Nti ɔbaa bɛyi no afiri ha. Na mese, na baabi no a wode no rekɔ no, ɛhɔ nom wogye di sɛ wobɛtumi ahwɛ no yie deɛ? Ana ɔse ae, wate. Enti wagye ɛyi no nsesa a ɛkaeɛ ne ɛyi no saa ɛyi no bu insurance ne ne scan na ɔkɔtwaeɛ no nyinaa de kɔɔ. Nti bɛɛ na mefrɛ mu sɛ saa dɛn na maame no koraa ebi koraa na nsesa no ebi a mede bɛma no koraa sɛ ebi a ɔmfa nyɛ ne ɛyi kan sɛ time a wakɔsɛe no no ɔmfa ntɔ biribi anaasɛ sie no akɔgye sika no de kɔ. Maame no sɛ sika no wɔ no a na yɛ sɛ akɔyɛ dɛ no maame mentumi nkɔ kasa kasa bɔne bi ntia no na yɛ dɛ bitwaa soɔ. Ɛdii nnɛ nan mede ne sika ma no everyday biara week biara mede ne sika ma no. Nti maame no ɛyɛ wɔn kɔɔ hospital na wɔn kɔyɛ na yɛ sɛ afei sɛ wɔn kɔtwa scan no baa yɛ siili ano wɔntumi mbie so nhwɛ. Nti wɔn de kɔɔ hospital hɔ baeɛ na wɔn bɛbie na sɛ sɛ maame sɛ 27 weeks sɛ sɛn na yɛ sɛ aka sɛn aka sɛ 2 months sɛ sɛn na ɔbaa bɛwɔ 7 months mu na nyinsɛn no wɔ wate ase na yɛ sɛ hwan na wode bɛrima bɛn paa na Nyame anim nokorɛ nka ade nyinsɛn adi 7 months bɛto n'anim anka ɔbɛgyeɛ dɔho bɛgye mehwɛ no. Nti 2 months na aka a mede boaboa me ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa animguaseɛ bi mbrɛ me ne m'abusua. Nti me sister panin wɔ hɔ na mede kɔtoo n'anim sɛ wawo pɛn nti no seesei no deɛ nneɛma na ɛbɛboa sɛ ɛbɛtotɔ de ahwɛ akwadaa no na ɔse seesei no deɛ ei nneɛma boa yɛ dene o. Ɔno koro yi ara nso na ɛde akɔɔsu kɔ hospital nti mede sika no kɔma no a na ɔde totɔ nneɛma no nkakrakra nti sika no ɛwɔ sɛ deɛ ɛbɛkɔ abaayewa akwadaa no nneɛma totɔ no mu dɔɔso sene deɛ ɔde bɛtɔ aduane nti mema ne sika ma no de tɔ aduane di alright na mema ne sika nso nso ma ne de yɛ dɛ ɛtotɔ ne ho nneɛma egu hɔ na Fofi anto ata nyamboa na kyerɛ sɛ 27 December mu hɔnom na na wɔbɛwɔ ana sɛ week bɛtɔ so nti wɔwo sɛ 4 days ɛbɛtɔ so na wɔwo ayi mu hɔnom wɔwo first January ɛyɛ this year na wɔwoeɛ no nurse ni ne recording nyinaa wɔn so sɛ phone ɛyɛ na akwadaa no na first 3 months no na yɛ sɛ wɔ ɛyi wɔde nyinsɛn no asiesie na sɛ wɔde biribi abobɔ ne mu ama nsuo bi abɛtaa akwadaa no nti ama akwadaa no ntumi amfɔɔ mu yie nti na ama ne hwene no koraa no na tokuro no nhyɛ da nti na ne mframa wɔ fam sɛ nsuo bi afa ne hwene no mu kɔ ne mu nti na ma ɔntumi nti wɔlose oxygen ne ma ɔwuiɛ wɔho. Nti hospital base no meyɛɛ mekɔ me ne nua bɛrima bi na edi akyire na ɛkɔsie akwadaa no yɛɛ biribiara nti me saa return ne ba hospital mu hɔ sɛ nka me ba bɛtua sika ɛɛ agya ne ho ɔden ana nka mayi na bɛhwɛ na na menim na nɛɛsefoɔ no ka kyerɛ me sɛ maame no deɛ ɔmo bɛyi no a kyerɛ den 6 hours ansa na yɛ sɛ mesese a na yɛ sɛ bɛyɛ 1 mu hɔ nam kɔɛ na yɛ sɛ bɛyɛ bɛyɛ 6 sɛ sɛ ansa na ɔmo ayi no nti ɛbɔɔ 6 nam saa kɔɔ na me mefrɛ ne nua no na ne nua no nso wɔ ni hospital na mefrɛ ne maame na ne maame ɛde maa nurse no na ɔka aka no kyerɛ me no yii sika kɔtua aka na mede no ba nti meyɛɛ no na aka me nsɛm 100 cedis ana me so ɔbaa a wawo a ɔyam ekuro deɛ mentumi nhwɛ hɔ sɛ kɔda kɔm sɛ bi a matuatua hospital base nti no mede sika no ɛto me ho sɛ mede kɔ akɔdidi me last aka ana meda no maa wɔm. Adeɛ kyeeɛ mekɔɔ kusia so kɔda a wɔn a me wɔn kɔgya ama me kɔsi akwadaa no nyinaa ase na mekɔɔ fie ɔkɔkyea me ne me sister. Nti adeɛ kye mfiada na mekɔɔ kɔɔ bi nso nso kɔɔfoɔ da bi ade complain ba sɛ ɛresɛe nti no ɛwɔ sɛ mekɔteɛ. Nti efiada no na mefrɛ ɔma anɔpa sɛ mekɔ afuom aba nti mebaa a mɛba hɔ maa me Nyame anim nokorɛ no mekɔɛ ɛbɔɔ bɛyɛ 5 mu a kooko no mantumi ante anwie. Adeɛ kyee memene da mefrɛ ɔma anɔpa obiara amfa. Mefiri afuom baa fiada no, mefrɛ wɔn anwummerɛ. Adeɛ kyee Memeneda anɔpa, mefrɛ wɔn, obiara amfa. Nti adeɛ kyeeɛ a mewɔ afuom hɔ atoa kokoo no nteɛ no ara, ɛbɔɔ bɛyɛ 11:38 ɛna mehuu sɛ maame no afrɛ me na mese, maame mefrɛɛ mo na obiara antumi amfa. Ɛna ɔse, ah, akoosu ho yɛ. Na seesei akoosu meyɛ no dɛn? Ɛna mese, maame, asɛm a woreka yi deɛ mente ase, mente aseɛ papa na ɛdeɛn a? Ana menhwɛ na musa nsa adɛn menhwɛ ne menhwɛ no anaa sɛ sɛn nti na obusa sɛ meyɛ ne dɛn na ana ɔse daabi wohwɛ no na yɛsɛ wowale no anaa woyɛ no dɛn akora a wawo a ne nan ɛnɛ nan a ne yam kurokura nsa asiesie wuo maa me wobusa me sɛ mɛwale no anaa menwale no na meka kyerɛ ne sɛ medeɛ menwale no wahu. Enti mekaa saa asɛm no wie no adeɛ kyeeɛ mefrɛ wɔ mo na mebusa wɔn de wie wɔn maame no ɔfrɛɛ me no, ɔfrɛɛ me na me ne no redi nkɔmmɔ no, asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ, Na ɛsei no, me nnamfofoɔ akeka gu m'asom sɛ, ɛyɛ dɛn? Menyɛ akoosu no nti na ɛma megyaa no. Mese, Maame, seesei ɔma mpanimfoɔ yi a wɔtete wo nkyɛn yi sɛbe mprɛ aduasa. Wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔpɛ daakye papa bi ama wɔn ho no nti na ɛyɛ dɛ wɔnwalewale a wɔyɛ dɛ wɔte hɔ. Na sɛbe akwadaa no a ɔbɛka abom no, wɔnni hɔ bio. Wahu? Akoosu no nso nso, makɔ akɔpa ne masta kyɛw sɛ ɔmmɛsua n'adwuma. Enti, merehwɛ no, ne yam koro wu a, ɔnkɔyɛ yi. Me nso, metɔɔ fɔm sɛ nka merekɔ sukuu last year no. Wahu? Me, metɔɔ fɔm sɛ mekɔ sukuu last year no na me papa kaa sɛ seesei ne nyinsɛn aba mu a menhwɛ akwadaa no, ɔntumi mma menkɔtena sukuu mma obi ba nenam hɔ. Enti, meyɛɛ sɛdeɛ ɛsɛ hwɛɛ no, deɛ bɛrima bɛyɛ bia, 2 months o, ana mede hwɛ akwadaa no kɔpem sɛ wɔde woo yei. Na maame, wɔfrɛɛ me, wɔbisaa me sɛ mɛwale akwadaa no na mese menwale no. Adeɛ kyee Kwasiada no, n'anummerɛ na wɔde nneɛma no a me sista no totɔeɛ no sɛ wɔkɔfaa ne hɔ nti na wɔde nneɛma no akɔsi fie, wɔamma obiara amanneɛ, wɔn sɛ wɔkɔɛ me me wɔfaase ketewa bi na ɛwɔ hɔ na wɔbɔɔ no amanneɛ ɛna wɔde nneɛma no kɔɛ. Enti ɛyɛɛ me naa kakra na mefrɛ wɔn fon sɛ adɛn nti na wɔde nneɛma no aba. Ɛna wɔn se first day no ɛyi no yɛka no second day no a yɛbaa hɔ no me meka kyerɛ ɛyi me me ne me sista no ka kyerɛ no sɛ wɔn ntɔn nneɛma me sɛ mobusaa yɛn sɛ nneɛma no seesei momfa ma yɛn nkɔ a na anam se daabi na nneɛma no deɛ yɛmfa nyɛ hwee enti no sɛ mobɛnya obi ama no atɔ a ti asɛm no enti no sɛ yɛkaa sɛ wobɛnya obi ama no atɔ no deɛ ɛneɛ wɔ sɛ wɔde nneɛma no bra. Ɛna ne sista no frɛ me daa me mene da no anum mene busaa me sɛ asɛm bɛn na asɛm bɛn na asɛm a wɔde ma ne maame ebusaa me sɛ ɛɛ mɛmɛwale akoosu no deɛ na meyɛ akoosu no deɛ ma na meka kyerɛ no sɛ akoosu no last time a wo bɛfa ne de no kɔɔ hospital wo me ba bɛgya mo kwan ma no akɔ asɛm a wo bie w'ano aka kyerɛ me sɛ akoosu a wagye ni a yɛmfa no nyɛ hwee no ana me makɔ akɔfa no me na mepɛ nti mafa Wɔn no na deɛ kaeɛ. de me nua abaayewa bi menim ne din abaayewa tietia bi te sɛ akoosu naa. Ɔse Ɔsɛ ɔno akoosu a no wagye mi a yɛmfa no nyɛ hwee no ne na yɛmfa apɛ. no nyɛ hwee na sɛbi mpɛlɛ aduasa ɛyi Bible ɛyi ɛyi kan sɛ Jesus Christ bɛɛ wiase wɔsa adam sɛ agyimi wɔsa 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 ayaleɛ bebree bɛ agyimi yɛnya no aduro ne nti sɛbi mpɛlɛ aduasa nti ne nua bɛrima no ɔte hɔ na ɔkɔ wale ɔbaa wagyimi anka ɔbɛma no awale no. Yɛ ɛ akoosu nua na ɛkaa saa asɛm no. Mpaatɔ an. Na ne nua no yɛfrɛ no sɛn? Ne nua no ɔno na de ɛyi sɛ ɛka sɛ second day no maame no bɛgyee no firi hɔnom na adeɛ kyee maame no kaa sɛ ɔde no kɔ hospital wanhu no ɔno na ɛbɛfaa no de no kɔɔ Maame hospital. ɛyɛ hwan? Wɔse second day no ɔmo kaa sɛ ɔbɛba abɛfa no akɔ hospital no a wantumi no saa ɛyi ɔbaa no na ɛbɛfaa no kɔe. Na saa dɔkta mu hɔ no a wɔreka no, Ne mekɔ nua no saa ɔba baa no yɛfrɛ no sɛn? Julie. Julie. Julie na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo anaa? Ɔse Julie na ɛka kyerɛ no ɛna waka yi. Mentwa Ɔse ntorɔ da Julie na na ɛka. wɔn yɛ mpanimfoɔ na wɔte sɛ mentwa ntorɔ nkyerɛ no da. Wɔse wagye me yɛfa yɛde ne yɛ hwee nyɛ yie na mema kɔfa no asɛm a ne nua no kaeɛ no ɔpaa wɔn frɛ no na ɔmusa no ɔfa ɔfa apia store no anim hɔ nom ɔnse yɛfa street no hɔ yɛ hɔ ana ɔkaa saa asɛm no kyerɛ me ɛhye me paa na meka kyerɛ no sɛ wo nua adɛn nti na wokɔka saa asɛm no akyerɛ me saa. Enti mede hyɛɛ me tirim na mekaa m'ano toom manka ho asɛm. Enti Nyame mfa saa mma wafiri akwadaa no a ɔbɛka abom no afiri hɔnom a ɔbaa deɛ sɛde sɛbio mprɛ aduasa menim sɛ ka ɔbaa deɛ nka ayɛ a 3 months na nka ne yam kura wu obɛtumi aba abɛsua n'adwuma na nka me nso nso makɔ akɔpɛ brɛ bi abɔ so ate ase na mebɛgye wo si hɔnom sɛ ebia mekɔ sukuu aba na mekɔ wie na mantumi ama mɛwale a na ɛno nso nso akɔ akɔyɛ asɛm so enti mehwɛ no last last week mesɛnde ne sika kɔɛ this week na memfa ne sika nkɔɛ. Last week wo sɛnde sɛn? Mesɛnde 50 Ghana maame 50 Ghana. Okay. Ɛna maame this week this week yi na adwuma mu nyɛ menni sika na meyale menni sika nti no memfa sika no bi nkɔɛ so wahu nti mewɔ hɔ naa na me ne wɔfa no madi nka kɔ that day na wɔn de nneɛma no baeɛ na ade kyee na mekɔɔ ne maame baako bi wɔnya me sister no korɔ ɔbɛbo no sɛ adan a me sister no gyina me akyi na me didi nsɛmfo kyerɛ wɔn ana me wɔfa ɛyɛ meyɛ abusua panyin ɔkaa sɛ saa asɛm wei de yɛbaeɛ ne amfa ntɔkwa na ɛbaeɛ nti wɔn de ntɔkwa ɛba deɛ ne yɛn nkɔ nti ma me nkɔ osiesie a nti me me meyɛ m'adwene sɛ neɛ saa deɛ ma memfrɛ ne nua bɛrima no wɔn a na wɔn defend me no ɛsɛ mepɛ sɛ anka mepɛ biribi de ɛpata akoo agya yɛnyi n'adi mfiri adwuma mu na wɔmbɛsua n'adwuma na menyɛ yi nti ɛna mekaa sɛ 4 million ana seesei no. aka wɔ me ho a nka mepɛ sɛ nka mede ba no ɔne n'abusuafoɔ ndwendwen ho nhwɛ. Sɛbi mprɛ aduasa sɛ nka maame nka sika no sua a sɛ nka ɔsɛ nka afrɛ me bɔ me amanneɛ obiara mfrɛ me kɔpem sɛ wɔde baa hɔ yi. Ok, me medase papaapa. Na ɛberɛ a wohyiaa ɛm ɛm wohuu Akosua na wohuu sɛ asɛ ne tebea no mu no wayɛ din wɔ mmɔbɔ ne ade no, ɛɛ mepatwo o, wobisaa ne age? Mepatwo, that time no deɛ mambusa. Wamisa age no, medase. Na mepatwo o, na wose wokɔ school, ɛm asɔfodie school, ɛm pɔle, university anaa he? Mepatwo mawie SS, afei na nka mebɛtoa so. Wobɛtoa so akɔ university? Ba batran. Ok, medase paa. Ɛberɛ a wofaa no no na ɔwɔ 15 years, na wonim sɛ ɔyɛ under age? Mepatwo, ɛm ne mekɔɔ ne fada hɔ nom, ne fada baako no deɛ na ɔmo ne no te wɔ Dwoame ha sei no. Mekɔɔ na yɛsɛ wakɔ akɔyɛ ID card no bi last year nti no last year na mefaa no last year na mefaa no nti obi a ɔwɔ 15 years maame obesi daa yɛ ID card. Ah last year yi ara na motwee mpena. Mepatwɔ ɛn. Ah wɔse wɔ ne dabi mempɛ sɛ mɛka. Akosua wo se wo ne no tra mfie sɛn? Mepakyɛw fa ano bɛn microphone no. Maame bra w'anim na fa ano bɛn microphone no. Mepɛ nokorɛ mempɛ ntorɔ. M'adwuma a meyɛ yi obi twa ntorɔ na ɔma me kasa bra akyire mehunu nokorɛ no a metumi twa ara ma mesrɛ mo asɛm no a wobɛka ma menkasa na obi te akyire. Wo wo se wo ne no atra mfie sɛn? Paapa wo kyɛn? Wɔse sɛn? Maame, fa w'ano bɛn microphone no na menkɔ. Wo se wo ne no atwe mpra mfie sɛn? Metwerɛ 3 years. Ei! Na me koraa metu kɔtenaa Bla Twumasi hɔnom one year ba. December yi ara mu na menya one year metu firii baabi a meteɛ no bɛtenaa hɔ ansa na merebɛfa no no. Akosua me sɛ bisa wo biem mempɛ mempɛ wo master ɛyi wo madam yɛ a wosua adwuma wɔ ne hɔ wonim wonim bere a wokaa sɛ kɔyɛ family planning ɛne ade nti nnɛ yi sɛ yɛfrɛ wo madam a ɔbɛka nokorɛ ɛde akyerɛ yɛn sɛ 3 years ago ɛna ayi otwim ka kyerɛ sɛ ɔnkɔyɛ family planning a ɔbɛka sɛ yɛ last year nso a ɔbɛka wo ne otwim ɛtwe mpena mfie sɛn ni because wo madam bɛka nti ɛyɛ last year hwɛ hunu sɛ last year wo madam bɛka 3 years ago a wo madam bɛka nokorɛ nti berɛ a mete ha yi mepakyɛ ɔka nokorɛ wo ne no twe mpena mfie sɛn. Ɔtwe 3 years. Wo ne no twe mpena 3 years ne ɛ adwuma no ɛm wo na ayɛ chief wo wo kɔɔ mu ɛ afe bɛn na akɔ adwuma no mu. Onim koraa onim na o. Wokɔ adwuma no mu afe bɛn na akɔ ɛ ebi ebi 2019 2020 21 tie sɛ wowɔ adwuma no mu no na ahu aberanteɛ no ɛnwoso ti akosua mesrɛ wo. Wowɔ adwuma no mu na wohu aberanteɛ no ɛna ɛm wo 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 firi mu no na wo se woayɛ adwuma no one year okay adwuma no nso mu na wohunu aberanteɛ no nti si dɛn na ɛyɛ 3 years mebisa wɔ sɛ adwuma no wosuaeɛ no wonya asan ansa wo se one year ɛna mebisa mo sɛ mode mfie dodoɔ sɛn ɛna esua wie Ɛna wo se 3 years. Akosua meboa anaa deɛ meka yɛ nokorɛ? Ɔkyɛ yɛ ampa. Mepakyɛw kasa kɛse ma me. Ɔkyɛ yɛ ampa. Okay nti sɛ wo wo wanya wonya one year emu na ade hyia abranteɛ no esi dɛn ɛna wo ne no twe mpena 3 years? Maame mebisa wo o, wonya one year na agya adwuma no, adwuma no mosua no three years woanwie, adwuma no mu na wode hunu no, esi dɛn na wo ne no traeɛ three years ni? Emmanuel. Akosua metie yima no. Wohuu no, wo ne no twe mpena dada ansa a wobɛsua adwuma. Ma me nwosow ti na adɔm ansɛe wo tiri ho a bɛgye kora ma ahu sɛ wokasa. Wo ne no twe mpena ansa na wobɛsua adwuma. Wosua adwuma na ahunu no. Ɛna adwuma no nso wosua no one year ansa a wogyae yɛ. Wonyam bɛboa. Mepakyɛ ohuhu mu na ne ne twe mpena ɛyi 2 years no bɛka one year no ho anaasɛ anisoɔ. Maame, aha no wahunu. Yɛ yɛyɛ too yɛyɛ too fast sɛ wobɛtwa yɛn torɔ. We are too smart and fast sɛ wɔbɛtwa yɛn torɔ. Enti wo ne no tenaeɛ no mfeɛ sɛn ni? Masan ba hɔ bio. Sɛn ni? Akosua me ne wo mfeɛ sɛn ni? Ngu berɛ anim ase. Sɛn ni? One year. Mɛboa? Maame mebisa, one year. Akosua me me brɛ, one year. Mepakyɛw wo so ti. Wo ne ne kyɛ mfeɛ sɛn ni? Mekyɛ one year ni. Nti yɛ dɛn na aka kyerɛ me sɛ 3 years? Ne papa no a ɔno a ne wa no ka kyerɛ me sɛ sɛ mede sika bi kɔma wɔn a memfa mɛkyerɛ wɔn ma wɔnyɛ adanseɛ na wɔn nka Bɛma na na wo kasa. Aha. Me ne papa no a wɔn ne ɔyɛ ɛka sɛ ne ɔne ne tewa no ansa na wɔbɛfa no afiri akɔ no. Wɔn koraa kaa sɛ sɛ mede sika bi kɔma baayɛ a na memfa mɛkyerɛ no an na wɔnyɛ adanseɛ ma me na wɔn nka nokorɛ. Wate aseɛ? Ana. Mate aseɛ paa. Enti gyina hɔ ma me. Mepɛ sɛ me bi, Akosua, mesrɛ wo. Hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ sɛ wobɛkyɛ ase ne yɛbisa wo mfeɛ a wo ne aberanteɛ no tenaeɛ a, ka sɛ ɔne no tenaa three years? Hwan? Mepakyɛw, hwan a? Mepakyɛw, ɛnyɛ obiara. Ɛnyɛ obiara. Okay. Mode nyinsɛn no kɔkɔ ma ano no, na nyinsɛn no anya sɛn? Na anya abosome sɛn? Ah, ɛde asɛm koraa ni. Maame, adɛn? Yɛbisa wo asɛm a womfi yɛn. Wode nyinsɛn, mode kɔtoo animu no, na nyinsɛn no anya sɛn? Na ɛnyɛ sɛn? Wonyimyɛ no, wode too n'anim ansa na ɛɛm wo ne wo maame ne wɔn a wɔaka de rekɔto abusua anim. Mpakyɛw, me ne ne mmienu yɛ. Ae, sɛ wonyinsɛn, sɛ wohu sɛ wonyem no, ebia ɛɛm otwam, menyem, ɛɛm okay, okay. Na w'abusua nso de akɔ akɔto anim. Wonyim yɛ no, wodi nkan ka kyerɛ no. Mpakyɛw, ɔhu yɛ. Dabi, wonyim yɛ no, wodi nkan bɔɔ no amaneɛ. Dabi. Adɛn na wo ne bɛrima te na wonyim na woanka ankyerɛ no? Hmm? Anaa na bɛrima foforɔ bi san wɔ hɔ bio? Mpakyɛw, dabi. Enti dabi no, wo ne bɛrima baako na ɛteɛ, ɔno na breaking wo virginity, wo na woka. Na woanyem a, adɛn na woammɔ no amaneɛ? Okay, ɔntumi nyi n'ano. Enti no, wɔne wo hu yɛ a, obisaa woɔ no, ɛdeɛn na woka kyerɛɛ no? Sɛ Akosua se mahunu sɛ wonyem. Okay, ɔkaeɛ no, deɛn mmuaeɛ na ade maa no? Ɔka ɔka kyerɛ me obisa ɔka kyerɛ me sɛ menyem. Ɛna wo nso wokaa sɛ deɛn? Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Obisaa me sɛ menya na mese ae. Saa bere na nyinsɛn no anya sɛn? Ɛno ɛyi otwum. Me wo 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 sɛ ɔnyem no wobisaa no wobisaa no na ɔmaa wo mmuaeɛ bɛn? Maame me me mehuu yɛ no wahu na sɛ wɔn sɛ wɔwɔ adwuma mu hɔ a na wada so wahu ana mefrɛ ne bɛɛ fie na meyɛ bɛdi kan bɛdi nka mabusa ne mprɛ nwɔtwe na ma wɔde su abɛlɛbɛlɛ so sɛ wakɔyɛ family planning no Nti saa first month no mu hɔ naa na ɔnyem yɛ. So wahu? Nti I think sɛ ayi mu hɔ mewɛ um, bɛɛ sɛ March mu hɔ yɛ asɛ hɔ no lie hɔ no bi. So wahu? Ana mebusaa no sɛ ako sesei no sei na mehu me ne ɔbaa di nka atena pɛn sei na mehu nti makɔtɔ test wo deɛ sɛ ɔsɛ wonyem a kɔdwo nsɔ na fa tum wo deɛ me na afɛle me a kɔyɛ no abɔntene na fa bɛkyerɛ me ɛna ogya test ne dam dɛm wɔ Seesei a mekasa yi, mentɔ nkwane. So wahu? Ɛhɔ deɛ na mo mmienu mo nyinaa bɛhunu sɛ ɔnyem, ɔno nso agye atom. Daabi, that time na ɔnye ntom. Ɛno na ɔsɔre But sɛ ɛyɛ accurate no, ɛsure sɛ wɔnyem. Wamfa, wamfa, Wan, wamfa, wan, wanyi so koraa. Daabi, daabi, daabi. Akosua de nti na wanyi so. Wɔsɔre gyaa me hɔ. Akosua, deɛ nti na woanyi su? Adɛn na woanhyɛ. Me na wɔkyerɛ no, me nana kɔtɔɔ bi na ɔde bɛyɛeɛ. Ɛ, wo nana? Wo nana di nkan tɔɔ yɛ ansa na ɔtwi mu kɔtɔ anaa? Nti wo nana deɛ no wohu sɛ wonyem? Wo nana deɛ no show sɛ wonyem anaa? Ne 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 nana kɔtɔɔ ne nana kɔtɔɔ ne deɛ no 7 months mu hɔ na ɔkɔtɔɔ ɛtɛste hɔ ɛ that time na no kɔɔfo akeka ama no ate sɛ wɔnyem no. Ana ɔkɔtɔɔ saa ɛyi no test no. Ɛbɛ tɛste that time na me me deɛ ne da hɔ dadadadada. Na kyerɛ sɛ wo wodi nka tɔɔ yɛ ansa wɔ nana ɛkɔtɔ. Dadadadadada maame. Wo deɛ 7 months no mu hɔ no na ne nana kɔ ba wo wo deɛ ahyɛseɛ no a wɔn kaa sɛ wɔba adwuma a wɔde da ne ade no ɛna me me wo de w'ani to hwɛ mi wo yɛ sɛ kyerɛ mi omi adwuma na me yɛ to wo a eti wo wo de ɛ wo di nka to me se deɛ nti na wo ne bɛrima te me ba otwuma nka nkyerɛ sɛ ɛm wonyam wanka. Okay. Ɛna ɔkaeɛ no deɛ na woka kyerɛ wokaa sɛ aane anaa daabi? Meka kyerɛ no sɛ menyim bia. Woka kyerɛ no sɛ wonyim ba na wanya wo menses? Da pakyɛ daabi. Na wonya okay. Ɛna wo se wonyim. Ɛna ɔkɔ kɔtɔɔ acrate no baeɛ sɛ nka ɛm yɛnhwɛ sɛ wonyim a adɛn na woanyɛ? Mepɛ sɛ mehu. Pakyɛ ɛndeɛ na me nana adi nka akɔ akɔtɔ bi a ɔne ɔ. Na ɔyɛ wo nana ɛnyɛ wo nana na ɛne wo anyinsɛneɛ. Ɛyɛ abranteɛ na ne wo nyinsɛn nti no okay wo ka kyerɛ no sɛ wɔtwi mu agye wahome na me nana koraa akɔ akɔtɔ bi ama mayɛ mepatwo wo nana deɛ na woyɛɛyɛ no ɛhyew me ba ma me ɛhyew sɛ wo nyem anaa wo nyem Patro ɛhyew yɛ ɛhyew sɛ wo nyem anaa wo nyem Ah ɛhyew sɛ me nyem wo nyem medase nti okay ɔtwi mu nim ɛna ɔno nso akɔ akɔtɔ bi sɛ yɛ Adɛn na ɔno ne deɛ no wanyɛ because ɔnyɛ ɔnana na wo ne wo nana na nyem wo ne ɔno ne na nyem adɛn na ɔno ne deɛ no wanyɛ because wo nana ama wayɛ bi dada meboa eti wo ka kyerɛ wɔ twim sɛ me nana ama mayɛ bi dada otwim me kɔ me hwɛɛ koraa no na eh, me nyem wo ka kyerɛ no eti adɛn na wo nyem na bɛrima a wo ne ne nyem ɔno na ɛbɛhwɛ woɔ wɔn pɛ so ɔbɛhunu sɛ wo nyem maame me sɛ woyɛ sa Mama wo maame mɛmmerɛ. mma mu wɔ hɔ ansa. Mama to bo ase ma me. Deɛ meke, deɛ meka no, ɛhɔ no wonnim. Sɛ ma wo wobɛhu yɛ no, yɛ a wotete yɛ wobɛhu yɛ a mode kɔto aberanteɛ no anim no, na wanyim mfi abosome nson. Enti to bo ase ma me, mesrɛ wo. Yɛntoa so. Enti mese, adɛn na aberanteɛ a wo ne no nyem, wose ɛberɛ a wo ne me, wo, wo starte yɛ a wo ne yɛ di nkɔmmɔ yi, Wo se wɔnyɛ wo basabasa, wo kae anaa woanka? Okay, wɔmmo, meboa? Wo se na ɔhwɛ wo, meboa? Ɔma wo sika kama? Adeɛ a wɔyɛɛyɛ a na wompɛ ne sɛ wɔbɔɔ wo ba yie. Ahaa, nti deɛ aka nyinaa ne wɔyɛ. Aberanteɛ a wɔhwɛ wo sɛ yie, deɛ nti na wo ne no nyem na wode sie no? Ɛhɔ nom, ebia na biribi wɔ hɔ nti, ma menhu ade korɔ no a na nti a na wode sie no no. Na wode, na na wopɛ sɛ wokɔyi gu? Mente. Pacho daabi. Wo a wompɛ sɛ wobɛyi aguo, wo nso a wonka nkyerɛ sɛ wonyem, na hwan na na ɛbɛhwɛ woɔ? Anaa wo nyinsɛn no nka ɛmma soro? Wo ne obi nyem, ɔsɔ aka ma sɛ nyinsɛn ba, okay, wɔka kyerɛ wo sɛ kɔyɛ family planning, ɔ ɛma wo madam no, meboa? Daabi, sister baako bi wɔ. Sister baako, wokɔyɛɛ family planning no? Pacho mankɔyɛ. Woankɔyɛ. Na obisaa woɔ sɛ woakɔyɛ family planning, woka kyerɛɛ no sɛ woakɔyɛ anaa woankɔyɛ? Pacho, sister no na ɛkaa sɛ menka saa sɛ makɔ akɔyɛ. Sister no, na kyerɛ sɛ sika no mogye di? Pacho, me sika no, mede maa sister no but me manni bi. Woanni bi. Na wo, yɛse kɔyɛ family planning. Wo a woankɔyɛ, ne sika nso a moamfa amma no, ɛna wo nso a woannye sika no mpo anni, ɛna sister no mmom na gye diiɛ. Ɛɛ so ɔyɛ ɔyɛ ɔka kyerɛ me sɛ menkɔyɛ family plan me nso me family plan menyɛɛ bi da mennim ade korɔ mpo ɛna mede kɔmaa sister no ɛna sister no sɛ ɔde me bɛkɔ no ɔyɛ adeɛ ɔyɛ wie a nti mehwɛ n'anim a na ɔne yɛ fie nso bɛn mehwɛ n'anim saa wama yɛ ankɔ ankɔ ɛna mede sika no maa no sɛ Boy na me ne no te sɛ menkɔyɛ family planning na mede sika no maa no. Ɛna ɔde sika no maa sister no ɛna ɔno a family planning no wankɔ ankɔyɛ ɛna wo nso a wanka nkyerɛ bɛrima no sɛ family planning no wanyɛ ti no ɔno nim sɛ woyɛ obisaa wɔn woka kyerɛ no sɛ woyɛ anaa wanyɛ anaa wanka. Mpakyɛ obisaa me. Ɛna ase deɛn. Na mese mayɛ. Obisaa na ase wayɛ good ɛna wanyɛ anaasɛ wanyɛ family planning na nyinsɛn baayɛ nti na wosuro sɛ ɔbɛka akyerɛ no anaa? Hmm? Mpakyɛ ɛno ɛyɛ. Metie ka ka. Mpakyɛ ae. Na ɛneɛ ka kyerɛ me ɛ. Na woma me bere se ka kyerɛ me sɛ ma deɛ nti a na menhunu sɛ meka akyerɛ no ne sɛ ɔkaa sɛ menkɔyɛ family planning emu hɔ ara na mede nyem yɛ no nti no ɛɛ me nso mesuro sɛ mɛka akyerɛ no sɛ menyem na mankɔyɛ because meka kyerɛ no sɛ makɔyɛ ɛna ama me bere sei okay nti woankɔyɛ me woankɔyɛ no a ɛwɔ hɔ no yɛ a wontumi nka nokorɛ nkyerɛ no sɛ wo ne nna nyem no na. Na wo se hwan na ɛbɛhwɛ wo? Na wo se nyinsɛn no ɛmpie? Ɛɛ? Ɔkyɛ ɔbɛpie. Good. Enti na ɔno nni hɔ ɛna mode kɔto anim nti ɛberɛ a wohuu sɛ wonyim a wode kɔto anim no na ɛnya sɛn? Na nyinsɛn no anya sɛn? Ɔkyɛ mede kɔto anim sɛ sɛ. Mode kɔto n'abusua anim no. Na wonnim baabi aduru because wonya ka kyerɛ sɛ wonyim o. Waka kyerɛ sɛ wonyim nti ɔno nso to ɔno wɔnim sɛ nyinsɛn biara wɔ hɔ. Na ɛm twom wo sɛ ɔmo de baayɛ no na ɛnya 7 month from sɛ ɔnyim sɛ yɛ no ɛde kɔsi saa 7 month, mpakyɛw o, na wo ne ne na? Maame, sɛ ɛka sɛ menim sɛ ɔkɔyɛ family plan na me ne ne ntam nni asɛm bɔne biara. So wahu? Okay, but sɛ n'afu no nte sɛ nea ɛte ara, ne nofo nte sɛ nea ɛte ara, ne honam bi no nte sɛ nea ɛte ara, nti ɛwɔ mu sɛ waka kyerɛ wo sɛ wakɔyɛ deɛ, but wo nso na na woka sɛ wo ne ɔbaa tena pɛn, nti wohunu ɔbaa a wanyem a wobɛhunu, na ɛwɔ sɛ wohunu sɛ wanyem. Wo ne ne da nyinaa, n'ase ayɛ hyehyeehye, ne ne nofo adɔɔso, n'afu reyɛ akɛseɛ. Maame, maame, mepakyɛw mentwa no. Ne nyinaa me hui, ana asɛ biribi bi hyɛ n'ayaase hɔ sei no, ɔho, n'afunu ma soɔ ne denden, na musan sɛ, ei, ako, that time fa, that time no, wei sei ne nyinaa ne nni hɔnom, na ade yi, me se wonyem. Wɔse ho deɛn, saa na meteɛ. Na wofaa no no, na saa na ɛteɛ? Daabi, me, me, me hu sɛ difference aba, aba wo system mu na me, me busa wo. So ate aseɛ? Wo no bɛka nokorɛ akyerɛ me sɛ ebi a, ebi a, sei ne sei ne sei, sister no ama menyɛ Wa wa okodii sika no, ka kyerɛ me the first day no a me mefrɛ wo bisaa wo mprɛ nwɔtwe no a wode su brabra so no. Ɛsɛ ebi a family planning no mankɔ ankɔyɛ, sister no adi sika no na mɛma wo sika ma woakɔyɛ foforɔ anaa mɛgyaa w'akyi didi a me ne wo nnaada na woatena wo baabi. Wate aseɛ? Yɛ yɛnhwɛ o, wo ne no na ɛteɛ, ɛna ahyɛseɛ no a wo ne no teɛ, biribi dendenden biara nni ne funuma hɔ ne adeade, wobɛhunu saa no, adɛn na woamfa no ankɔ hospital ne yɛanhwɛ sɛ yadeɛ bi koraa na ɛbɛha no a anaasɛ yɛ biribi foforɔ a? Wɔn, wɔn, na, n'awofoɔ no a wɔn ne no teɛ no, so wahu, ɛbaa no, sɛbi koraa wɔba me hɔ a, wɔsiesie kakra ansa na wɔaba me hɔ. Nti, wɔn nso afuo wɔ kusie ase hɔ no, wahu. Nti, hɔ no nso na hospital no a ɛbɛn hanom a ɛwɔ no. Nti, sɛ ebia mede kɔ nom kɔhu koraa sɛ me ne na wɔbɛka sɛ, ee, aa, saa asɛm a ne yɛka no yɛ nokorɛ, sɛ sei ne sei na ɛyɛ dɛ, asie. Wahu. Nti, sista no kaa sɛ, me, deɛ ɔdii family planning sika no ka kyerɛ me sɛ, ma me ma n'awofoɔ no nhu sɛ sei ne sei na ɛyɛ dɛ, ɛrekɔ. Enti nka mɛkɔ akɔbɔ na sista no amanneɛ. Nti metee sɛ yɛso wɔn adi sika no no, na yɛ sɛ deɛ ɛbɛnya aba awie. Wahu? Na yɛ sɛ mekɔbɔ no amanneɛ a, na Na ɛwie. ɛno na wodwene ho sɛ obi bɛhu sɛ ebia wode no rekɔ hospital, wɔbɛhu sɛ ebia wo wo ne no retwe mpena anaasɛ biribi saa. Ɛno bɔ hu. Na sɛ woretotɔ esum mu aba wo hɔ aba abɛda na anadwo anaa ahemakye woasɔre akɔ no deɛ ɛbɔ hu. Na wɔbaeɛ no bɛdaeɛ no, asɛ bɔne nkɔ akyirikyiri. Ɛna ebia biribi too no wɔ hɔ nso ɛ? Maame, ɛhɔ no yɛ sɛbi mprɛ 30 fa kyɛ me, me nkwadaa adwene no no. Wahu? Because no, ɛno koraa ehu kyɛn wei. Ɛno koraa ehu kyɛn sɛ wode no kɔ hospital no. So wahunu? Biribi bɛyɛɛ no a, nka ɛ ɛ ɛ ɛ ɛno wobɛnya aban amaneɛ kɛse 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 paa. Ɔbɛda wo nkyɛn na anadwo wasɔre akɔ. Nti no koraa na ehu no. But ma me ngyina so ma me Akosua. Adɛn na woka kyerɛ me sɛ wohuu wo na wowɔ 15 years? 15 years woyɛ card? Mebisa wo. Wo so wohyia wo na wɔ 15 years. Ohyia wo last year. Eh, wo, wo, last year nso na woyɛɛ card no mɛboa. Ɛdeɛ card na ayɛɛyɛ no? Ghana card. Ghana card. 15 years yɛ Ghana card. Ɔboa. 16 years yɛ Ghana card. Ɔyɛ ID card. 17 years yɛ Ghana card. No. Mebisa wo. Madam, ma me mmra hɔ kakra. Ma me. Ma me ka deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no mehwɛ. Saa kaade no a wɔreka no, ne yɛ bɛto aba no. Na n'afuru, ahaa, ne yɛ bɛto aba no. Ɛna ne papa de no, mo ba he bɛkɔe. Maame, Ɛna wɔ wokɔ papa. kɔyɛ ID card a yɛhwɛ sɛ bi a nyinsɛn no yɛ obi dea. Mpakyɛw dabi. Medase papaapa sɛ wayi ano plain saa ɛde ama yɛ kyerɛ sɛ Akosua na ɔnyɛ basabasa nti ɔwoo yɛ no akodaa no afiri mo me wo ka ho bi na ɔmo kɔ sie akodaa no. Mepakyɛw ae me ne ɛyi ne bra baako bi na ɛkɔ sɛ deɛ ɔkasa na ɛpɛ ni o sɛ ɔno na ɛpɛ ni o menim kyerɛ ɔmo ara. Ana obehu nipa korɔ ne nua no. Okay, moakɔsi akora no, meda ase. Mokɔsi ani wie yɛbaeɛ no, wo na woka kyerɛɛ yɛ maame yi, Maafrema, sɛ yɛakɔsie no aba, ɛno nti nneɛma no a metotɔeɛ yɛ anka yɛde bɛ bɛsiesie akora no bɛhyɛ ne adeade no, momfa m'adeɛ mmrɛ me anaa? Mepakyɛw, mentumi nyɛ saa da. Ɔbaa na ɛwoo me, ɛna bɛrima nso, mede akwadaa nneɛma sɛbi mbrɛ mede yɛ dɛn maame? Meyɛɛ na me sista no koraa mankasa na ɔse nneɛma no deɛ akwadaa no a wafiri mu no nti na ɛyɛ dɛ yɛtotɔɔ saa nneɛma no nti yɛmfa nyɛ hwee sɛ ebi na mobɛnya obi a wɔnyem bi atɔn ama no a wahu ɛna me sista no kaa saa asɛm no sɛ yɛakɔka sɛ ɔntɔn no deɛ ɛneɛ ne kurom no sɛ nti no ɛneɛ ɛwɔ sɛ wɔde bɛsi hɔ ne wɔde nneɛma no baa ɔbaa ɔma obi ama no ɛne ɔbɛgya asi fie hɔ nti me ne me wɔfa ɛka sɛ ɛyɛ yɛabusua panin kɔɔ hɔ na me ne me sista ne makonta baako ɛkɔɔ Ne maame bi, wɔde ntɔkwa gidigidigidi aba sɛ me nkwadaa akwadaa no koraa ɔnyem koraa yɛse menhwɛ no memfa ne nkɔ hospital menyɛ no hwee nti no menyaa no no yɛnyaa no no ne me sista ne mfa mbom na me sista no sɛ deɛ bɛrima bɛyɛ a na me ne nua no wayɛ no na wɔn gyina baabi bɔ me dimbɔne anyame na ɛbɛtua wɔn ka nti no ɛyɛ dedededede nti asɛm no koraa yɛntumi anka awie abɛɛma no a wɔte hɔ no bɛyɛ me danseni wɔne wɔn a wɔwɔ no nyinaa ane ɛbaa fie nti ɛbaa fie no na ade kyee na mefrɛɛ wɔn ne wɔn dii nkɔmmɔ. Enti me ne wɔn adi nkɔmmɔ ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mesɛnde sika ama no ɔmfa mma akoosu mfa nyɛ dɛ ntɔ aduane bi. Enti na me wɔfa ma di nka ka kyerɛ me sɛ ma menkɔ but ne sika no deɛ memfa ma no nhwɛ na kɔpem sɛ 3 months no bɛso na yɛ sɛ yɛbɛyɛ biribi sɛ ebi a mpata bi anaa biribi a na mede akɔ akɔma no na deɛ mekɔ akɔtoa m'abrabɔ so makɔ akɔtoa. Ɛne sɛ wɔn no na. Okay, na akosua wo yɛ no nya sɛn? Akosua wo yɛ nya sɛn? 20th day nie, 20th day nie. Mepɛ sɛ ɔno aka wo yi na wɔtwe sɛn ni? Ɛm ɛm otwi ɔwo na wɔtwe sɛn ni? Kada wo yɛ bɛ na naawɔtwe mmiɛnsa. Wukua da yi akyerɛkyerɛ na naawɔtwe mmiɛnsa. Oh okay, meda se. Nti ɛm nneɛma no ɔmo gyae brɛ wo anaasɛ wo saa ma ɔmo de kɔe? Wɔn bɛgyae sii hɔ no na me ne me wɔfanom kɔɔ hɔnom sɛ ɛnna saa de wɔmmɛfa nneɛma no na yɛ deɛ yɛmfa nyɛ hwee na yɛse akan akan amammerɛ mu koraa na ɛyɛ mmususɛm sɛ adeɛ a yɛde akɔ awowɔ so ɛsaa bɛba bɛrima fie nti wɔmmɛfa. Wɔn ka kyerɛ me sɛ wɔn de wɔn ntumi mmɛfa nneɛma no kyerɛ me me de na me ɛna esi hɔ nti obi amfa ne nsa nka nneɛma no esi baabi a wɔn de besi yɛ no. Ɛda so si baabi esi no a meda ase papaapa maame ɛberɛ a akora ayi wo ba yi wo nana no firi mu a wo frɛ tum ka kyerɛ no sɛ ɛɛ sɛsɛ akora no afiri mu dabɛn na ɔbɛba abɛware wo ba no yɛ a wamma wo mmuayɛ pa no nti na ade ho abufuo sesaa nneɛma no kɔɔeɛ anaa? Ɛno ano Dabi o, no, ma ɛno ano ɛyi a. ma sɛdeɛ wɔ wɔ wɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no afiri mu na mentɔ ne nnoɔma no Ɛnyɛ ɔno na anaa ɔkyerɛ sɛ tɔn nneɛma no. Wobisaa no sɛ, me na Nneɛma no yɛ ne mebusaa sɛ? no. Me enti gyae sɛ wokɔbisaa no saa, ɛ, ɛhɔ no deɛ mesrɛ wo. Mayɛ Okay, bɔne. wokɔbisaa no saa yɛɛ dɛn? Kɔ, akwadaa no awu, wo nana no awu, wɔn nka nkyerɛ wo sɛ fa nneɛma bi bra, me koraa mentee bi da. Enti akwadaa no nneɛma no deɛ wokɔbisaa no sɛ wonyɛ no dɛn saa yɛ dɛn? Na ɛwɔ wiase yi asoa nneɛma yi dɛsɛdɛsɛdɛsɛ ɛsan de akɔ akɔsi fie hɔ. Me question a mebisa no, mese, woka kyerɛ no sɛ da sesei no wo nana no afiri mu, nhyehyɛeɛ bɛn na wɔreyɛ de abɛware wo ba yi? Yɛ a woamma wo mmuaeɛ pa no na ɛhyɛɛ wo abufuo anaa? Mepaakyɛw, daabi. Na wobisaa no nso sɛ wo nana afiri mu nti nhyehyɛeɛ te sɛn a wɔde rebɛware Akosua? Wobisaa no? Memammisa no sɛ wɔba abɛwade akɔɔsu. Wanka awareɛsɛm bi Manka ankyerɛ wo. awadeɛ Maame asɛm pɛ bi nokorɛ. oh. Ɛ ɔtwe mmoa se wanka awaresɛm bi ankyerɛ wo. Maame wɔboa me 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 wɔfrɛ me wɔ afuom hɔ no. Ei maame mepaakyɛw mpanimfoɔ anim na ateɛ mepɛ nokorɛ. Adesɛm bi akyerɛ wo. Mpanimfoɔ anim na ɔteɛ no mepɛ nokorɛ wadaworoma mesrɛ wo mepɛ nokorɛ wofrɛ me na me nko na mewɔ kookoo no ase. Ɛna obisaa me sɛ seesei akwadaa no hwɛ meyɛ no dɛn? Ɛ wo wo se akwadaa no meyɛ no dɛn? Ɛna me sɛ maame asɛm a wɔka no mente aseɛ. Sɛ menhwɛ akwadaa no anaasɛ sɛn na ɔse daabi nyɛ no saa akwadaa no deɛ wohwɛ no. Ɛwom woabɔ ka deɛ woayɛ adeɛ. Na seesei akwadaa no woware no anaa woyɛ no dɛn? Maame wo nkae sɛ wobisa asɛm wei? Me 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 deɛ me wokɔ asɔre bɛn? Kɔ baasere. Wokɔ asɔre bɛn? Kɔ baasere. Wokɔ baasere mepakyɛw Onyankopɔn me mɛba so Onyankopɔn yɛ nsira twetwe me da bia meka Mese wobɛtumi ayɛ bɔne na wode asie nnipa, but papa yi a ɔhata soro yi deɛ, bɔne biara ntumi nhinta no. Enti wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ wo ne no anni nkɔmmɔ, menni, wo ne no anka saa asɛm no, mɛgye atom. But papa yi a ɔhata soro wɔ yi, sɛ ɔnim deɛ a, Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɔno na ɛbɛbu atɛn. Mepɛ nokorɛ. Wobisaa no awaresɛm? Mebisaa no sɛ, Nyame yɛ adom a, Akoosu ne ho ba na ɔbɛtumi ne no atena hɔ biom anaasɛ wɔnni no ntena hɔ biom? Na mema hwɛ sɛ deɛ ɔbɛsi akɔ Ɔno na akɔ. ɛkyerɛ wo sɛ mprɛtwe anaa wɔne no ɔbɛware no? Sɛ wɔn a wɔn mo mmienu asɛm. Nti wobisaa sɛ ɔne no bɛtena hɔ bio anaasɛ Ahaa, wɔntumi wɔne ne no no ntena hɔ ntena. bio? Na nka Akoosu ne ho ba no a, ma me no akɔ akɔwura n'adwuma anaasɛ ɔbɛ. Me maame panin no nti mepɛ sɛ mɛka asɛm bi. Ɛnyɛ nokorɛ na ɔka no. Me a mehwɛ me maame anim a, menim sɛ ɛnyɛ nokorɛ na ɔreka no. Bɛrima, na woka biribi? Maame. Mehwɛ maame anim a, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ paa, ma. Ɔka nokorɛ prempren. Na adɛn na wanka ankyerɛ me sɛ mebisa no sɛ ɔne no bɛtena hɔ biom anaa ɔne no ntena hɔ biom na anka. Sɛ mese awadeɛ. Maame, mpakyɛw, ɛɛ, akora ne bɛrima no asetena no deɛ, mɛka akra, but meka asɛm bi akyerɛ me nua bɛrima no, sɛ ɔtie me deɛ a, Berɛ a ɔbaa efie a ɔbɛkaa sɛ ɛɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no, akwadaa no wuiɛ no akyi na ɔne ne sista no baa hɔ no, na me medware but adwareɛ no nnɛ bɛn baabi a wɔte wɔn di nkɔmmɔ no. Me nua bɛrima no a wɔne wɔn tena ase bisa wɔn kwan so, ɔne maame tena ase bisa wɔtie siesie a, asɛm a me maame ne wɔn di nkɔmmɔ wie a ɔka kyerɛ no ne sɛ nneɛma no yɛyɛ ne dɛn? Ɛna boy ne ne sista no yi too mu sɛ Montɔn nneɛma no. Mama kɔbisa no sɛ nneɛma no yɛ Maame meka meka bɛsi asɛm bi so. By boy ne boy ne kyerɛ sɛ wɔse sɛ obenya ɔbaa bi a ɔnye mo a sɛ wokae saa asɛm no a ɔmfa nneɛma no ma no. Boy no anka saa asɛm no wɔ hɔ. So ɔte aseɛ? Ɛna deɛ ɛtɔ so bio no ne sɛ asɛm no a me maame ka sɛ wɔse boy ne se wɔfrɛ no ka kyerɛ no sɛ akoosu ne boy no asetena ɔyɛ ne dɛn. Me maame bɛka saa asɛm no wɔ fie hɔ sɛ ɔfrɛ ɔfrɛ boy no aka asɛm no akyerɛ no abisa no sɛ akɔ sisei no ɔyɛ ne dɛn ɛna ɔse boy no ka kyerɛ no sɛ an sisei no akɔsu no deɛ sɛ nka ɔwoyɛ no akora no koraa tumi tena ase a na ɔnyini anka ɔtwɛn ama akora no ayɛ deɛ anyini no aba abɛte ne ba na ɔno deɛ wɔnya gay book koro bi so nti sɛ wɔyɛ yie a saa na ɛteɛ nti me maame kyerɛ mu ɛyɛ dɛn boy no kyerɛ mu de kyerɛ maame saa ɛma ne kɔwie saa. Okay. Um, ne nyinaa mu no yɛakɔ akɔwie. Um, Wo wo 400 Ghana cedis no sɛ ɛyɛ mpata deɛ no deɛ ɔtwi mu. Ɛɛ mo kyerɛ aseɛ no mo bisaa no sɛ ebia ɛɛ me yɛɛkɔ na deɛ na menfa mpata wo. Ntɔkwa Mentumi no ne wo baeɛ ntena no, biem ɛdeɛ na menfa maame, mpata wo. aha, maame, ntɔkwa no ɛ, yɛkɔɔ hɔnom no a yɛyɛyɛ no nti ɔmaa me yɛntumi ammusa saa asɛm no nyinaa nti me ana metena ase na medwen ho hu sɛ Ɛyɛ dɛn me wɔfanom se mma me nkɔ hɔ bio nkɔbusa obi asɛm bio na menhwɛ no ma no nnura yi na mede mebusa wɔn ahwɛ na ebi ɛbɛtra 4 million akɔ n'anim anaasɛ ebi a sɛ nka mefrɛ na mede 4 million no ɛka sɛ mede 4 million ba no sɛ bi memfa mmae. Okay, na kyerɛ sɛ sika no koraa deɛ woamfa amma na Memfa wokae. mmae. Me ne ne bɔe no a wɔkasa no na esusuw ho wɔ fon so. Ana ɔse ɔno nko ara ne deɛ ɔnyɛ na mese menkaa sɛ wɔgye o na mmom fa to wo maame mo anim na ɛne ɔmo ndwene ho nhwɛ. Sɛ ebetumi ayɛ eyi a, so wate ase? Ɛnkyɛ na mereba abɛkɔ sukuu no nti no, mepɛ sɛ meyɛ na meyɛ dɛn? Wokɔ, meda ase. Mma Saa. yɛnwie koraa na memmra Akosua so. Akosua, mekaa sɛ kɔdwene ho. 4 million no sua, ɛno nti na mode baeɛ no. Sɛn na ɔmfa nka ho na ɛmfa ma mo? Maame, moakɔdwene ho nti mesrɛ wo, waste me time bio. Ma mɛ mɛ. Wo maame nkasa. Mɛbɛ Wo mu maame nkasa. mɛbɛ mu. Maame sɛn? Yɛgye 100 million. Moagye sɛn? 100. Wogye sɛn? 10,000, 100 million. Otwi mo te. Ɛyɛ mesere koraa. 100 million. Ada ɛyi sɛbi mbrɛ da mɛ akwadaa ma akɔto no mɔ naa. Maame mo nte so 100 million te so. Okay. Twem yɛ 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 ka ho asɛm. Yɛ bobɔ so. Nti deɛ ebesi bia no wadaworo ma yɛbɛfrɛ wo. Mpacho yo. Meda ase. Mepakyɛw badwafoɔ mo mmerɛ mu na me brɛ no ɛkɔ yie papaapa. Mma me frɛ ma montwɛn yɛn kakra ɛwɔ anim hɔ. Yɛba a na yɛne mo abɛtoatoa ne yɛwie ne yɛafrɛ no. Sɛ wɔse yɛ invite no ma ne ba ha a, yɛbɛ invite no ama no aba ha ne yɛn nyinaa yɛatena ase na yɛaka. Wɔse 10,000 eh, 10,000 Ghana cedis ɛyɛ tete sika 100 million aha. Ɛyɛ Ezra 94.1 FM. Nana, mbɔ mo ba no yɛnkɔ ɛnɛ yɛn brɛ kɔ paa. Marco yɛ brɛ kɔ na kakra bi a meka no sɛ wokyerɛ wo ba akyerɛ a na wakyerɛ no yie. Bible sɛ yɛnkyerɛ nkwadaa kwan a wɔmfa so na wɔn nyina wɔn amfiri ho. Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, akoraa deɛ wosi so a, wonnya no sɛdeɛ wo wopɛ no o. Ɛna wo wo wontumi nhyɛ wo ho nti na obi rehwɛ woɔ no. Ɛna wontumi nka sɛ yɛama me sɛ yɛma wo eh, five cedis na wonim sɛ ɛnso wo deɛ na barima sika na wobɛgye aba abɛka wo deɛ ho a, ɛbɛyɛ dɛn akɔ yie ama wo? Sese wohu sɛ woakɔyɛ kɔsokwan mu o. Sese kɔsokwan mu na anena nenam yi a wokɔ yi o, touches ɛna wokyinkyini kyinkyini. Nanso woma wo five cedis no ɛne wo three cedis no ɛne wo ten cedis no soo wo a, anka ɛnnɛ wei nyinaa anka ɛnena nenam hɔ. Anka saa mmerɛ yi nka wo nso wobɛyɛ wo master. Ɛno na wobɛtumi agyina soɔ aka biribi akyerɛ wo nkwadaa. Nti sɛ wo woamfa yaw mu a, wobɛyɛ dɛn anya bi aka akyerɛ wɔn a wokɔ akɔsom wɔn? Ei, mensua adwuma paa, mese na wokyerɛ. Ahokyerɛ, yɛma me five cedis o, medidi o, nso memiaa m'ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ayɛ dɛn asua adwuma no ayɛ dɛn awie. Nti me eh, me nkwadaa, momma mo ani nna hɔ, na mo nso sɛdeɛ ɛteɛ biara no, obi de mo abɛto adwuma no mu deɛ, monyere mo ho, kakra a yɛde ama mo biara no, monhwɛ so nni, na momfa so nyere mo ho nsua adwuma. Nti sɛ nnɛ megyina tire so na mereyɛ, na merekyaagye agye eh, thousand Ghana, 500 Ghana, 200 Ghana, ɛyɛ brɛ no a me brɛɛyɛ no, ɛno ho akatua na ɛnɛ meyɛ dɛ meredie no. Ɛyɛ saa na yɛyɛ no. Na wo akwadaa a wosua adwuma na wo sika nso wo die, na wopɛ bɛrima bi deɛ aba aba abɛka ho no, ɛnɛ nɛ lunch free wɔ hɔ. Hyeɛ! Wɔde ma wo saa, wɔbi bɛba abɛdi. Wɔgyimi. Ah! Obi bɛka sɛ ɔde wo bɛrima ni hɔ na ɛmaa no kɔ wohu sɛ baako meka kyerɛ sɛ obi na ɔhwɛ no firii ɔkɔɔ ne dan mu a wamfa ne ho anka no ɔsɛ ne hu ni hɔ na ɔmo seresere no ɔbaa wɔ sɛ bɛka kyerɛ ne namfofoɔ wɔ adwuma mu ee bra no mekɔɔ no hɔ wanyɛ me hwee o dabrɛ ne hu ni hɔ nti ɔno wɔdwene saa adeɛ no nyinaa yɛ dɛn ɛka ho o nti sɛ wode saa su esu no ne maame na mimidi ne ho ya wɔ hɔ wode saa su no wura wo ba no mu a ɛyɛ de adeɛ ahwɛ akora wɔ ne die Ɛna ɔno repia akɔ bɛɛma hɔ a ɔsuro, ɔkra meekɔ asɔre aba, meekɔ asɔre anwummerɛ aba, na wakɔ asɔre anwummerɛ aba, ne nana nim sɛ wɔkɔ asɔre anwummerɛ aba, na wasan afa ho nwa wɔpɔn asɔre no, na wasan afa ho nwan akɔhyɛ ne boyfriend ne dan mu. Ah! Ne nti ɔde no kɔto adwuma mu, ɔmma no sika a ɔde bɛdi deɛ anka ɔde no kɔto adwuma mu. Ɔno na di ne sika, ɔhu sɛ akwadaa no n'adesua nyɛ, nti memfa no nkɔto adwuma mu. Nti wɔnim sɛ wɔkɔ adwuma a wɔbɛdidi. Ebi koraa wɔ hɔ a wɔfa strategy bi sɛ ɔkɔ a na sika no sua ne master ɔsom no yiye. Nti master sua adeɛ no ɔsom wɔn ma no, master kukuru wei ne wakukuru bi ama no. Wobɛhu sɛ master sɛ ah akwadaa wei deɛ ɔyɛ good, wobɛhu sɛ ɔno nko ara no ne atepo no kakra. Master tɔ aduane a wobɛhu sɛ yɛde kakra ayɛ dɛn aka ne ho. Ɛyɛ saa. Nti wo maame no ɛhɔ nkɔ yie no na wo koraa wo baatan ka me ne wo a wɔresua adwuma na wɔkaa ne haw kyerɛɛ wo no ka wo nso wo nnoamoa kakra na wode ama no. Wobisaa no sɛ wo drawers yɛtɔ ma wo ɔse feew. Wo wo paadi yɛtɔ no a wo se feew, yɛtɔ ataade hyɛ wo se feew, eti ɛdeɛ bɛ biem na wopɛ sɛ deɛ ɔne ne teɛ no ɔnyɛ ma woɔ, ɔnyɛ ma woɔ. Ee mo mpa ahokyerɛ kakra, ɛnɛ girls aba, mo mpa ahokyerɛ kakra. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ woamfa ahokyerɛ mu a, na awareɛ koraa no awareɛ no a mofa no foforoforo no, wowɔ mu a ahokyerɛ bɛba, ɛno ka abrabɔ no ho bi. Wo, ɔnyɛ dɛ. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ ho, ah, eh, oh. Woankyerɛ wo ba no ahokyerɛ kakra a, ɛtɔ da bi a yɛn ho hia yɛn, awareɛ mu oo, adamfoɔ mu oo, baabi a wobɛwura biara wo ho bɛkyere wo kakra. Saa ahokyerɛ no na ɛma wonya adansedie yɛ dɛn afiri mu. Enti ɛtɔ da bi a momma yɛnkyerɛ yɛn mma no ahokyerɛ kakra. Ɛtɔ da bi a wobɛhu sɛ fried rice wɔ hɔ, nanso so yɛaka banku ne yɛatwi mako kakra ne yɛde abobɔbobɔ mu kakra, ne nyinaa ka ho na woadi. Ɛyɛ saa nti wohyɛ ahoɔden. Wo ɛ enti ɛtɔ da sɛ sɛ yei nti na mo mokɔ awadeɛ a na moredwane afiri ho ahokyerɛ baeɛ no nanso ɛfiri sɛ wo wo mmabaawa berɛ mu no wompɛ sɛ wɔbɛfa ahokyerɛ mu na woakɔ awadeɛ mu na ahokyerɛ aba abɛyɛ dɛn ne wo kunu atena enti saa nkyerɛkyerɛ no nyinaa no yɛyi firi abrabɔ no mu a ɛbɛyɛ den sɛ sɛ wo ba no sɛdeɛ ɔsi yɛ bɔtim bɔtim saa no a yɛbisa no asɛm a gye sɛ ɔkɔ wɔn a bɛsi tire no wo ne bɛrima nyem no na wo ne ne teɛ na wontumi nka nkyerɛ no na menyem Menye mɛtabam, menye mɛtabɛ, ɛna pɛkyɛ. Obokom, bɛrima ne ka kyɛ, oh, oh, maame, ma wo ba no nkeka ne ho, kyerɛ no adeɛ a wɔnyɛ. Ɛnyɛ saa saa mmerɛ yi, ɛbɛha dwen bebree. Sɛsɛi, bɛrima yi, adeɛ a wɔnyɛ ara ne sɛ, Maako, yɛbɛpɛ kwan a saa mmerɛ yi wobɛsua n'adwuma. Adwuma no, deɛ ɛbaeɛ no, Nyame adom, sɛ bonsam aso adom a, akoraa no wantena. Ɔpɛ asomdwie. Enti yɛde akwadaa no nsa, yɛde ababaawa no rekɔsua adwuma bio. Enti ɔnyɛ ready sɛ ɔno ara de no rekɔ akɔtom. Na ɔno ara nso ɔkɔ sukuu o. Ɔno nso ɔkɔ university. Ah, ɔkɔ university na mmom ɔkɔto adwuma no mu. Yɛde no rekɔto adwuma no mu. Ah, ɔmo sɛ, ah, ɔkɔ adwuma, yɛde no kɔto adwuma no mu. Dabi, dabi, dabi. Sɛ sɛ ɔno na ama wɔwie. Oh, dabi, dabi, Nti ne yɛsɛ obi bɛsua adwuma ma ne nsua ɛnyɛ wo na ade no kɔto mu na akɔbɔ ne kɔpɔ ne adidi ɛti sɛ sɛ wɔmfa no kɔto adwuma no mu na na busua nhyɛ no na ɔnyɛ ɛnyɛ fɔ sɛ kɔm de na na kɔm nnɛ no. Ma adwuma nso de yɛn fo bi akɔto adwuma yɛn nyinaa nko di yɛn ho ne nyinaa yɛanyɛ mɔ ɔde no kɔ akɔto adwuma no mu yɛn ho ne nyinaa yɛanyɛ mɔ moma moma yɛ moma bɛrima bɛrima no nso nso yɛ nipa o bɛrima no nso nso yɛ nipa ɔse ɔbɔ wa brɛ kɔ ntam o ɛmfi wɔ adwuma mu hɔ fa nkɔ ɛti mo yɛ ma mo yɛ ma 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 mo yɛ ma ma nso te aseɛ sɛ sɛ wosua adwuma focus on your adwuma sua. Anyɛ sɛ bɛrima ka ne mu wie a na afei abɛka sɛ ɛna mesua asɛ na life nti yɛsɛ mfa nkɔ ɔmfa wo bɛrima bi a nkɔnyɛ mo ɛmfa nkɔto adwuma mu nti wosua adwuma a hwɛ so sua wɔ adwuma obi ma mɛka mo mfiri wɔ adwuma mu nkɔ nkɔda deɛm sɛ ɔno nkɔ akɔda mom yɛnkyerɛ ɔmo nyansa nyansa adeɛ ɔgyina ho tutu wɔagyimi tabam yɛnkyerɛ ɔmo nyansa monsua nyansa that is the best but yɛ ma yɛ te sɛ sɛ wokɔ anim ɔba a fa nkɔto adwuma mu wokɔ anim ɔba a wona asɛ abrabɔ obi asɛ obi abrabɔ obi asɛ obi ah boa no so aka sɛ ɔso nkɔ no ɔkɔ university wɔn ato so ka sɛ ɔkɔ university mpatɔ ɔso so asɛ na abrabɔ na ansɛ na abrabɔ ɛne deɛ sɛ ɔno ana pɛ ɔno na pɛ ah ɔno na pɛ na ɔno ɔba ne ɔba ne nyɛ ɔno ɔba ne deɛ wɔn so nkɔhu ne mɔbɔ wokɔhu ne mɔbɔ nhu ne mɔbɔ ɔba ne nyɛ ɔno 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 nyɛ ɔno pɛ bɛrima sɛ ɔba wate asɛ nyɛ ɔno pɛ ɔno na mo yɛ saa ɔno mo yɛ saa ɔba mo sua adwuma ɔmo wɔ hɔ sɛ sɛ wo tie ma wo sua adwuma sua nyansa bɛrima sɛ ɔpɛ no kyɛ sɛ ɔno ada bɛrima sɛ ɔpɛ kyɛ sɛ sɛ woma bɛrima no nkɔda ɛnkyerɛ baabi nya ɔde sɛ ɔmfa nkɔto adwuma mu ba ɔnya adagye because mo mmienu nyinaa nkwasiasɛm na moakɔdie ɛna nkwasiasɛm na mokɔdie aso aba aso aba mo nya bɛfam bɛrima bia nya adagye fa nkɔto adwuma mu moma wonya te sɛ sɛ ɛmɛrima no aba bɛyɛ adesoa sɛ wonya no da he has a problem he has a ɔno ɔnyɛ nipa that guy na ɔkasa no ɔno nso ɔyɛ obi ba no no ɔbɛkɔ university wanya nkɔ because of some so ɔsɛ ɔsɛ nkɔ saa time na meka meka ɔsɛ ne pɛ sɛ wɔn fi ase ɔwɔ wi a departure obi ankɔ ne baabi naa mi deɛ fa ne ntu adwuma wɔn mu mi kan kɔ ɔmo sɔ mi taa mi Ghana ne sa nka afi ɔsa de kɔ ha bi. Na ɔmo fɛ ɔmo fa mo. O deɛ. Ɔmo hɔ fa. Mi deɛ mi ɔn ɛɛ debi a mi ka yɛn ka nkonti nipa akɔyɛ ɔte ase a akɔyɛ ɔte ase a ɔte ha ɔkasa gyimi kasa saa no wode no kɔto ayi St Francis adwuma mu koraa obi gya asa bɛka hwɛ wɔn ɔbra papa bi a yɛnka nkyɛn nkwadaa no sɔfo na wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn pɛ brɛ bi abɔ that is the best bɛrima bɛsɛ wo paa ɛnyɛ nkyɛ sɛ ɔno wa ɔno wada bɛrima bɛsɛ wo paa ɛnyɛ nkyɛ sɛ sɛ wofi sɛ wɔ vision wofi sɛ wɔ anisoade no akora ɔbaa yɛ ɔsɛ ɔhwɛ wɔ na wɔ mmɔbɔ na sɛ ɔbɛboa wo firi saa padeɛ nkurɔfoɔ koraa bɛdi n'atam which ɛyɛ true sɛ akora nkɛkɛ sɛ o mekɔto sɛ akora bi sua adwuma na na metete ne sika ma but ɔyɛ ɛtɛ hɔ na nka sɛ wagyini hɔ na mu sɛ sɛ wokora ɔne na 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 ɔhu ne ho ana yɛgye ɛyɛ reality. So sometimes we shouldn't run about the, run around, run around the reality na ɛda hɔ no. We have to stay focused. Eti ɛyɛ ampa sɛ ka ɔyɛ ɔma ne sika sa na ɔne no ana. Deɛ obi a ɔbɛtumi ka sɛ wagyiri obi ni hɔ. Eti ɔbaa bɛsi wo pɛ no sɛ wɔnte nti sɛ wo sɛ ma ɔno kwanto ɔbaa bɛboa wo ba de nipa bɛka kyerɛ sɛ na ma mendwa mu ɛwɔ dwa mu akɔ akɔfa ba however ɔka sɛ ɔno bɛda me deɛ me se the girl should tell us ɔrepu no anyɛ sa sɛ ɔgye ne consent na ɔne ne daeɛ a bɛrima no nya fɔ ma nyame bɔ ma se yɛne mo nna yɛne wo bɛda na ɔsɛ ɔnte ase a fine yɛne wo na ba yɛne wo na na ɔte ase yɛne wo nko ase obi abrabɔ sɛ dɛ mene nyɛ nsi bi sɛ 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 mene nyɛ nsi mene sɛ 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 nsi bi koraa sɛ nsi bi ma abrabɔ a nti adeɛ no sɛ no sɛ sɛ yɛ ma kwame wotuo kwame wotuo sɛ ɛyɛ na nka obi bɛka sɛ akora no akɔ akɔhu obi ba kwa wanyɛ no bàtɔ kan pɛ ne sɛ wata that is the reality ɛti wo sua adwuma na wo sua wɔ adwuma na bɔ ɔbra ɔno na ɔpɛ sɛ bɛka sɛ kyɛn sɛ ɔgyini na sɛ deɛ ababa ti ɔjɔ dɛ ɛ ɛ fifa no kɔtɔ adwuma ni nyinaa wɔ ha bɛhwɛ sɛ bɛkɔ akɔsi agala ɛntrɔ no so ahunu mama yɛnka nkyerɛ wɔn a wɔtwe mpena no sɛ ɔbrɛfoɔ ntɔ brɛfoɔ adeɛ yɛyɛ converted criminals ne ɛgu asɔ de nti wɔ converted criminals ne ɛgu asɔ de no ɛgu ba hɔ di nɛ sɛ woba bɛbu yɛ ako hwɛ bɛbi akɔ se saa yɛbɛgyina sɔ de no woba yɛ ne ahu woba yɛ ne ahu mame mame mpena twe mmara bi yɛ mbake mpena twe Mmerɛ biara ni Ghana. Wonya mfasoɔ ɛyɛ mpratwe. Waa wo na wokɔɔyɛ. Wamɛkyekyere wankɔ repu. Ɛno deɛ nka aban ba mu a ah nka ne ho bɛkyere no. Wei deɛ waa ankasa wɔka sɛ mepɛw ɛna ase yɛ omi nso mepɛw. Wotumi nyansa sɛ na wosua adwuma. Wo maame ma wo five series wo se ɛnso. Wokɔdidi bɛrima ho. Wɔn nso wodidi bɔtɔ mu a. Wɔn nso bɛdidi wɔ ayɛ ase. So ate kate kate pee ɛna nyinsɛn aba fine nyinsɛn no boy bi ka asɛm bi wɔsi ma sɛ bɛ sɔn sɛ wote waa na ɔbaa seven months na odi nyɛ bɛrɛ deɛ kò nti ɔngye koraa wonyim wosi dɛbi wakɔtɔ deɛ mo de tɛsi wakɔtɔ deɛ aba tɛsi wosi wonyɛ wasɔre kɔ. na seven months ɔbɛka kyerɛ me sɛ wonyem ah, dabi dabi but wɔgye to mu ɛna wahwɛ waa nyame adom watotɔ nneɛma a yɛmfa mmerɛ wɔ na koraa sɛ na koko bɔne na ɛwɔ saa ɔmu hɔ no yɛ na mente ase yɛde nneɛma abrɛ akwala nneɛma akwala no anyɛ yi na ɛsɛ sɛ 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 ayi yɛasoa no adeɛ de akɔma no na wowie a sɛ akɔbu sɛ aberanteɛ sɛ na meba no wowaa no ana Maame ɔkyi na brɛ bi. 10,000 firi no. Ɛka bi aware mpatwe ka bi anim. Maame no nso kasa baabi a ɔkaa metwerɛ yi o. Wɔse bɛrima no bɔɔ ka paa metwerɛ yi. Ɔdɛm sɛ ɔbɔ ɔmo ayɛ fancy akyɛw ba no. Nkɔbisa no. Because na boy ne papa koraa nso ama boy ne wɔɔ ne sɛ wɔnya akɔfɔ nyi saa ba. Ɔhwɛ no ɔhwɛ no 80 cedis ɛna ɔse yɛsua no. Ɔma no chop money. Nyame na ɔna n'ase sɛ akwadaa no firi mu ka wɔn no. Wɔn di na di tu ne nyina. So nti yabɛsrɛ mo Nyame na ɔna n'ase. Maame me mo ate aseɛ ɛyɛ mpratwe na aba no kɔɔyɛ ɛka bɔ na aba wɔn ware no ɛnde ɛfiri mu wɔn ware no na by force ɛfa mo kɔto adwuma mu no deɛ yɛbɛsrɛ mo ɛnni baabi a Ghana ha ɛnni baabi a wɔ Ghana ha ɛɛ kyɛ sɛ me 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 mente ase o ɛnni baabi a wɔ Ghana ɛno san kɔ adwuma mu mete sɛ boy ne ka sɛ boy ne ka sɛ o master se wɔnyi wadi nti san bra ɛna ɔse ɛne ɛgye 400 yi wokura wo ti ayɛye ah yɛni ana obi kɔtwe mpra 4 million can you see 4 million 19 years yɛama ne hwee obi akɔtwe mpra 19 years yɛama Mama hɛ. na wokura wo yɛ wanya 400 wɔbɔ 400 sɛ gye o master se wɔnyi wadi afidie a wode nsuo adwuma nda so si hɔ gye na yɛ ɔkɔ ada totɔ dɛn na wɔsɛ menyie so a ante yɛ wa ne sɛ 100 million kaprɛ ba wɔntua ne sika ho hundred million ma wo mi da 4 million hundred million ma wo mi da wopa ɔde 100 100 saa ɛnyɛ six bɛka ho na yɛ 5 maame million hundred kɔ nfa ntɔn kuro bi si yɛ waa baa ne fa kɔ woyɛ de afa kaa kɔ adwuma ntɛm atete bɔyɛ no nso nkɔ ne sukuu Ah, daabi o hɛ. Ɛwom sɛ ababaawa no ayɛ mfomsoɔ deɛ, nanso so no wo nso asomdwoeɛ nti. Me de me nka me nka no papa hɛ. Asotwe biara ni ho. Papa wo wɔ sumdue nti because ɛsɛ deɛ ɔmo yɛ no pɛ ɔmo bɛ stress wo saa. Nti ɛwɔ sɛ ɔde no sɛ adwuma na ɛwɔ sɛ ɔde no kɔto mu a ɔnfa no kɔto adwuma mu. Sɛ yɛ sika ɛna ɔwɔ sɛ ɔde ɔnfa sika no ma no. Mama me abranteɛ no ɔno nso Pastor Julius me tie me yɛ o. Ɔno nso aberanteɛ no wayɛ mfomsoɔ bi firi sɛ yɛnim nkorɔfoɔ a wɔn nso afa nkorɔfoɔ mma a yɛnim sɛ akwadaa no ebia ne ho kyere no. Wokɔeɛ no a ne master ka kyerɛɛ wo anaasɛ wohuu sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ no, ka wobɛtumi aboa no aberɛ a wonnwee hwee. Wo nso wode w'agenda na ɛkɔeɛ ɛna agenda no asɛte ama wo ɛna woakɔdie ɛna ɛho asɛm aba. Nyame a yɛda no ase o sɛ mennim but akwadaa no annyina. Woannyina no deɛ biribiara ankyekyere wo na mmom sɛ w'asomdwoeɛ nti. Me w'asomdwoeɛ nti because sɛsɛɛ deɛ ɛkeka kɔ no deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ nyinaa wayɛ wabɔ ka a ɛnte sɛɛ ɛ maame no ara koraa di adanseɛ sɛ wabɔ ka me ntraa girl no twae one year wosi three years bɛɛma ahu sɛ wonyim na aka sɛ mɛɛma no ɔmo nni ani mama ɛmɛɛma no bebree wɔ hɔ a wo koraa woyɛ ɔbaa wonyim wonim ɔno na ɛbɛka akyerɛ wo sɛ wonyim. Enti ɔkaeɛ no, mennim deɛ, sɛ ebia na nyinsɛn no firi baabi na ɛreba o, sɛ ɛhe deɛ a, mennim, sɛ ebia na ɔpɛ sɛ ɔde biribi nso sie barima no a, mennim. Sɛdeɛ na woyɛ yi deɛ, 7 months deɛ, na ebia wokɔfaa nyinsɛn no firi baabi deɛ a, ɛno deɛ mennim. Nanso ne nyinaa mu no, aberanteɛ no gye too mu sɛ ɛyɛ ne dea. Wahwɛ, Nyame adom, woawo, ɛna akora no anyina. Ne asomdwoeɛ nti. Aberanteɛ no, ɔmfa no nkɔ, sɛ adwuma na ɔde no rekɔto mu a, ɔmfa no nkɔto mu. Sɛ ɛnyɛ adwuma mu nso na ɔde no rebɛto na sɛ ɔbɛpɛ sika no a wɔpɛ no, sɛ wannya a, mama yɛse kasa, ɛma yɛse kasa brɛ ma abaatɔ, ɛne no nka no bɔkɔɔ, ebia 10,000 mennya, ebia sei na menya, na nteaseɛ yɛ adwuma a, fa ma wɔn na w'asomdwoeɛ na kɔpɛ baabi tena, sɛ sukuu na worekɔ a, na hwɛ so ɛ, kɔ sukuu na next time no, Wokɔ hu obi sɛ ne ho akyere no a wopɛ sɛ ɔboa no a, boa no genuinely, ɛmfa biribiara attach na waso mu nnwom. Me deɛ deɛ mɛka akyerɛ no no. Medase yɛbrɛ no kɔ paa no yɛnkɔ ahoma no so.